Ajibia TV. Ubeje wo ho. Say
Ela
Rabbi Ayakase. Rabbi Ayakase. Rabbi Ayakase. Rabbi Ayakase Ampa. Jadi yang bosan ya dasar kasih. Yang tu apa sih Rabbi? Apa sih ini Rabbi? Asal kasih ya tu apa? Masalah orang ini besar bersih. Masalah ini yang sudah. Jadi orang ini yang semua punya apa? Jangan apa sih Rabbi? Apa sih ini Rabbi? Masih sama dengan macam ni. Memang apa tahu? Enggak nak ada follow. Ini berikutkan jadi dia komen. Dia tak komen betul. Dan sangat nak saya dapat menjadi aman. Ada satu orang lagi yang dapat saksi, Rabbi Ayakase. Dan sama orang yang semua orang menunjuk makasa, selalu berjumpa tulen. Apa itu semua orang menunjuk jelek asal kasa, asal yang sekasa wajah biara. Jadi yang mana yang dalam Rabbi Ayakase. Amen. Amen. Artinya lalu Afrika Rabbi yang awas itu Afrika orang na wayar semua. Great thanks be to Most High God for sending such a great power into this nation to turn the nation into God worshiping nation. For His greatest mercies here for the nation that He fulfilled His fullest promise. For His righteous and His words are unchangeable. God, the creator of all things, shall be done as our word says. Amen. Hallelujah. Isaiah chapter 19, verse 24 to 25. Then in Israel, Pokemon Israel, or in Assyria, was the Ibasa. I show us as thinking for Sunday, don't be Brazilian. Then Shaka Israel, the Messiah, human Assyria, the major Israel. If we are Israel, or Assyria. Only Saudi Arabia, Assyria, only Arabo, Arabi, Assassin, or Ghana. This is Israel, Mecca, or Ghana, India, only Israel. It's also Moses, or the also known and more the better Israel. She was also to Muhammad, and Israel, or also known and more the better. Dalam api yang luka langsung orang. Kasi dalam api yang langsung elga. Apa yang dia orang yang ya asli apa? Asli orang lagi akhirnya apa orang asli ada. Apa isi dia itu nanti apa itu sama. Ọ̀pọ̀lọpọ̀ ni àmì ìsúná fún ẹ̀kẹ́kẹ́ láyé tí lọ ọ̀pọ̀lọpọ̀ ni àmì ìsúná fún ọ̀sẹ̀. Tí lọ ká yẹ lọ ọ̀sẹ̀ ìyàmí asùnmáà ní sọ́bẹ̀ ìyàmí ọ̀má ẹni náà ọ̀nyẹ́ ìyàmí súnmọ́ ayé. Nọ̀kyerẹ́ yìí wú sẹ́ ọ̀má yẹ ìyàmí súnmọ́ ẹni wọ́n yẹ ọ̀má yẹ nípẹ̀ òun nyinaa
ɛso nyame a ɔyɛ baako ɔmo gyidie ɛyɛ baako ɔmo kyerɛkyerɛ ɛyɛ baako saa ɔman no ɛyɛ frɛ no nyamesomman pɛrɛkɔ no nyamesomafo a ɛtɔ so kyerɛ yɛn mu sɛ sɛsi a ɔne yɛn ɔma yɛ nkyerɛkyerɛ yi ɔman mmienu ɛna ɛyɛ nyame esi nyamesomman a ɛyɛ Israel ɛna Saudi Arabia si Ghana ɛka nyame ne mmaa no ho nanso Ghana ɛyɛ nyamesomman nyamesomman no ɔma yɛ ti asɛ sɛ nyamesomman no yɛ ɔman a nipa wɔn nyinaa ɔmo som ɛyɛ baako ɔmo gidi sɛ nyame ɛyɛ baako ɔmo bibiara ɔmo yɛ no ɛyɛ baako saa ɔman no ɛna ɛfrɛ no nyamesomman eti nkyerɛase a wɔde ma yɛn sɛ n'eti Ghana ɛka nyame ne mmaa ho so ɛnyɛ nyamesomman ne sɛ ɔmo kinkafo ne kinkan sɛ ɔmo ɛwɔ Isaiah chapter 19 verse 24 to 25 ɛma yɛ a wɔkyerɛ yɛn mu sɛ ɔbɔsɔ yi Nyankopɔn ayi ɔman mmiɛnsa asi hɔ ma ɔno ankasa no mu na ɔyɛ nhyehyɛe sɛ ɔde ne som bɛgyina ɔman mmiɛnsa no mu na ɔsom a ɛgyina ɔman mmiɛnsa no mu no ɛna ɛyɛ ɔsom a wiase nyinaa adasama ɛsi ewuram ansa na yɛde ahemman mu akɔ wɔ akyɛ atɛkɔda ɛna ɔkenkanfo no kenkan nsɛm no ma yɛkyerɛ sɛ saa ɔman mmiɛnsa no ɛyɛ Israel, Misraim ɛna Assyria ɔkɔkɔ no nyame so afa kyerɛ yɛn mu na ɔsɛ Misraim na yɛbɔɔ so wɔ kenkan nsɛm no mu no ɛyɛ Saudi Arabia Assyria a yɛbɔɔ so no nso ɛno ɛyɛ ɔman a ɛnɛ ne din ɛyɛ Ghana si Assyria no yɛ akamfo na ɛti hɔ ɔmo ano bɛtu ɛna mbɔhyɛ nti na ɔmo abɛtena asase a yɛfrɛ no Ghana so yi ɔkɔkɔ no nyame so afa sɛ na Nyankopɔn hyɛɛ hɔ no ɔsoma Moses ɛma n'ɔsom ne nwoma na ɔde kɔmaa Israelfo saa nso na ɔsom akɔmhyɛne Muhammad nyame hyira n'asomdwe nka no ɔno nso ɔma n'ɔsom ɛna nwoma na ɔde kɔmaa Arabiafo afei na Ghanafoɔ nso yɛ akamfo yɛ Assyriafo yi afei na nyame so abɛpie ɛwɔ ɔman no mu ɛkɔkɔ no nyame so afɛ sɛ saa mmere yi a nyame so abɛpie ɔman no mu yi abɛyɛ ɔhyɛ ama obi biara a ɔte ɔman no mu sɛ asɔre bi a yɛti biara ɛsi ɛgya yi yɛmfa ewu bɛwura nyame so no mu sɛ yɛpɛ sɛ ɛnyɛ asomdwe ne ahotɔmmerɛ a yɛbɔ bra yi na afei yɛwu nso a ɛnyɛ asomdwe wɔ adakamena mu na ne nyinaa akyi no yɛde ahema akɔ daakye atɛmɔda ne agye sɛ ɛgya ɔsom bi a yɛde ehu mu anaa asɔre bi a yɛrekɔ na yɛde ehu abɛwura nyamesom no a yɛde ne asomdwe so du so no mu ansa na nneɛma wɔ nyinaa yɛ nsa aka asomdwe ka ho ɔbɔnsɛm wɔ tum wiase no na adesamba nnipa a wɔwɔ wiase ho na ɔbɔnsɛm ɔfisi ho ɔbɔnsɛm oyi ɔhɔdɛ ɔde ma ahoɔdɛ na nnipa ho na ne sɛ nsini na Nyankopɔn no wɔ Adam n'ase ho wɔ asase bi ɔsoro nyinaa wɔkɛ ɛgyina ɔwɔ ayɛ mba asase so ɔdeda ɔkan ne ɔsoro no ɔbɔ nyimpa ɔkɔto asase so na wahwɛ asase no ɛgya hɔ ɛnti ɔsoro nyinaa dɛ ɛgyina ɔbɔ nyimpa na Yakobo na sɛ ɔno yi da ho ɔyi ɛnti bia ɔbɔ nyimpa yi na wabɔ ɛnɛma nyinaa dada onyimpa n'ozi esuba ọkọ ẹ̀kọ́ ọ̀sẹ̀ lè yẹ wọ́n ti wọ́n lẹ́nu àbá lórí ṣe wọ́n bí ẹ̀tọ́ àká gbogbo ọ̀kẹ́ náà ṣe Adam náà ǹjọ́ náà àbá lórí ṣe na Adam lè àgbé ayàkọ́ ti ṣe lò ọ̀pọ̀ ti lẹ́nu yẹ ẹ́ẹ́dù yàkọ́ ẹ̀kẹ́ mẹ́rin lẹ́ ẹ̀kẹ́ ní ìgbà àwọn òye òye míyàwó ọ̀hún wà sí. Na ɔbɛyɛ ɛyɛsire nkɔmɔ Nyankopɔn ɔnoma ɛsɛsɛ ɔsoro a ɔyɛ ɛyɛbea asase a ɛnɔkɔto yi adɔkɔ kɔsɛn na ɛna ɛnɔ ɔmɔ atoso bɛ Nyankopɔn kan sɛ ɛwɔ adɛ na amabuli ɛma ɔnti ɛnɔkɔto asase bi ɔbɛyɛ asɔfo bebree na obi a ɔyɛ si ɛnya kɔn asɔ ba wɔsɛm de Nyankopɔn ase dɛ Nyankopɔn ɔde ade kɛse ase ɔna ɛsɛ bɛ wɔsɛm ba asase do ɔyɛ n'ade no ɔbɔbɔ ɛsɛ ne nyinaa yɛ de dɛm nti
na abɔfra kwan ɔsoma n'asoma kɔkɔ na mowɔ na mowɔ sɛ ɛdɔsoma ɛne ɛhoma no so. Kɔkɔ ni nyame yi soma fra no sɛ ɔma yɛ nkyerɛkyerɛ no. Na ɔka kyerɛ sɛ bɔnsam wɔ tumi wɔ wiase so na ɔmo a bɔnsam tete wɔn mu wɔ asase so pa yɛ nipa dasani. Sɛ bɔnsam ɔne haw bi a ɔde ma afoa biara sɛ nipa dasani nko ara. Na n'ekyi a bɔnsam ɔtete nipa dasani ne sɛ ɔkɔkɔ ne nyame so afɔ kyerɛ mu sɛ bere a abɔso yi ne nyankopɔn ne din ne rabi ɔyɛɛ sɛ ɔbɔ nipa abɛto asase ne so no ɔka kyerɛ sorodɔm no sorodɔm no ɛka sɛ ɛbɛyɛ a kama ne bɔ nipa abɛto asase ne so nanso ɔbɔ nipa a ɛyɛ Adam a odi kan yɛ nipa ɔba asase ne so na yɛ nyinaa yɛ Adam n'asefoɔ. Ɔkɔkɔ ne nyame so afa sɛ bere a abɔso yi ne nyankopɔn bɔ Adam wieyɛ no ɛna ɔka kyerɛ sorodɔm no sɛ saa bere no ɔkɔkɔ nyame so afa sɛ ɔbɔ ne nneɛma ɔbɔ yi nyinaa ɔbɔ yi nipa na yɛ adeɛ ɔbɔ yɛ a ɛtwa toɔ koraa. Ɔbɔ nipa wieyɛ no ɔka kyerɛ sorodɔm no sɛ ɔmo ntutu din ɛwɔ nneɛma a wɔabɔ no nyinaa ɔmo ntutu ɔmo din so biara ntumi nka ɛna ɔka kyerɛ Adam so ntutu din ɛna ɛsiane sɛ ɔde adwen atu Adam ne ti mu ti yɛ nipa a ɔde kan ne ti mu ti ɔtumi tutu nneɛma no nyinaa din na owieyɛ no na abɔso yi ne Nyankopɔn ka kyerɛ sorodɔm no sɛ moahu sɛ me na mede nkahu ni enti sɛ Adam atu din na moantumi mumbu mu ti ase anaasɛ mofa mo sisi fɔ momfa nkyerɛ bidie anaa ɔbo a mowɔ ɛma Adam. So sorodɔm no nyinaa yɛ aka ɔbɔnsam ne n'asefoɔ nko ara. Ɔbɔnsam ne n'asefoɔ yɛ ɔbɔnsam sɛ wɔn ɛyɛ saa ɔno ɔmfa ne tiisifoɔ ho ma abɔde a abɔso yi ne Nyankopɔn ne nɔteɛ ɛbɔ ɔno ɔmfa ne ti ɛbɔ fam ɛma no ɔkɔkɔ ne nyame soma ma sɛ saa asɛm yi nti abɔso yi ne Nyankopɔn ka kyerɛ ɔbɔnsam sɛ ofiri ne nkyɛn fi sɛ wɔyɛ ahantan na ofiri ne nkyɛn na ɔnkɔ asase no so. Na mmerɛ abɔnsam ɛba bɛfiri abɔso yi ne Nyankopɔn nkyɛn no ɔsrɛ nadeɛ bi Nyankopɔn nso tie yɛ ma ɔkɔkɔ ne nyame soma ma asɛm a ɔde ma yɛ no bi. Ɔsɛ bɔnsam srɛ Nyankopɔn sɛ ɛsoro a ɔte ɔsɛ ɛhɔ yɛfrɛ hɔ anigye bia anaasɛ bia a anigye wɔ hɔ ɛhɔ ɛyɛ anigye nko ara ɔsrɛ Nyankopɔn sɛ baabi a yɛti ɛyɛ anigye nko ara ne yɛfrɛ mu wɔ ha na baabi a ɔne me kɔ yɛ asase so yɛ awerɛhɔ nko ara na wɔ hɔ ti dɛn na wode ma me ankɔ hɔ a mede bɛkyekye ne werɛ. Ɔkɔkɔ ne nyame soma fra sɛ Nyankopɔn ka kyerɛ bɔnsam sɛ woahu Adam yɛ a ne nti ne nipa no wɔafiri soro akɔ asase so yi ɔkɔ asase so ɔkɔkɔ akɔnyɛ asefoɔ bebree ɔmo a ɔmo ɛntie ni ɛmfa ma asɛm ɛndi dwuma no fa ɔmo sɛ wo bia bɔnsam so yi wɔ ɔda nyame ase ɔlɔsa ne ba asase so bɔnsam baayɛ no wɔfa adwene sɛ saa deɛ Adam asefoɔ no nyinaa ɔwia ɔmo nyinaa aba nkyɛn deɛ ɔmo akɔ n'ahemman no kɔkɔ ne nyame soma fa sɛ sɛ eti ɛna abɔso yi ne Nyankopɔn wahyɛ asɛ sɛ wɔsoma ne somafo ɔsorodɔm ne bi aba asase no so sɛ ɔmo wura na ɔmo ɛmmɛkyerɛ nipa dasani ɔmo Nyankopɔn no n'akyire kwan na nipa ehu Nyankopɔn n'akyire kwan kɔkɔ ne nyame soma fa sɛ sɛ eti ɛna abɔso yi ne Nyankopɔn wahyɛ asɛ sɛ wɔsoma ɔsorodɔm aba asase no so. Asomdwe ka ho. Esi ɔsoma a oluka aba asase no ɔne ɔwɔsɛ no so a mmadụ ne asomsom na akara ɔwɔsɛ no so. Bere a ɔwɔsɛ baa no ɔyɛ n'adịghị ɔbɛyɛ sɛ menya osana ɔno ɔwɔsɛ no yɛ menya nkwa ɛno. Na menya nkwa si na ahodo na osi bi nkyɛn. Nti ɔyɛ n'adịghị ɔbɛyɛ asɛmɛ na abɔ ɔnan no. Abosi akɔkɔ ɔbɔ ahema ɔsoro na asase de. Asase mɔtɔ ɔnye abɔtɔ ne gya ɔsoro ɔnye yakɔ no so ahema. Eti ɛsɛ ɔbɔ asase mu sɛ ewu yakɔ no esoro na dɔ ɔne yakɔ no bɛrɛ eya wɔyɛ ɔne ɔsoro abɛrɛ. Sɛ ɛwu yakɔ anso. Mmesi na onye mbụ ọkpọrọ ihe nwaanyị a otu ebi na asasị anyị
Esse avançamos algumas paradas tem para ser outro adversário outro adversário na base da nossa solução. Esse ele vai mudar solução eu solução apenas para não avançar para esse o que só mas opa avançar isso. Esse a minha não vai passar onde a coisa vai na su e porque não tem ya me na so de na obai ba ku yesu ako ko ni na ha ni na amen so when me na ba so yi wo when na ba so yi wo so na ba so na sa Por ya me sma for church na odi ba no church Bonsam ni sum na yo suma esale asase su eyo suma e kan wa asase su na eya bonsam ni sum ti na yen ni ba da sani ya ko bi no ya no esisa no ene be abusunsun o se eya bonsam ni sum na ni ba asase su o se bonsam ni eni se abusun ni ya ko bo ya wa ko na o ni se ono aboso yi na kubo ye ba ko ono na ese bi ya nya na se bi ya na yo bi ya nya abode bi ya no ye fa ye ni ento de su ni bi sa wo no no be ma ye de bonsan ne musa no ono bonsan ni di adi be she bi pe se ni ba enfa ni sa enye abudiaba na so fa ye statue se biawo sa bobawo se notio ofanye statue no bibia be nya bia o ka chere statue na bonsawa fechire no obeye adire e amano eno obrokoli na mismo basa di weti abeye ni pade so bisa every sa bodia bible obiye wano enti biba eni kipa wo bonsawa ne suma odia bana obrokoli na mismo basa we ena bonsawa fire odi bia do ni bibiri nipa adasaba ko na himani no kokko ni amisuma ba chere se so yi ya kokko osma so do ni bibiri e ba sase so bi Moses so bi Yesu ai fremo Yeshua so na ye fremo Jesus the Christ ba bi ko sheni Muhammad ya misha asu bi kano mugira ya asmafo a o ba sase so na so Mugiara HB and Busam so to be our assassin so, or some are here in a morning that they say a while and say, a crocodile amis mafia said, now I was saying Yakubo, and said, or say I was saying Yakubo, or was Rono, or was right mind at you go, and or some war assassin, and mind at you go. And she said, but there are assassins who are well Yakubo, a pay ọbẹ̀mú nígbàrá bí ṣíṣẹ́ ọbẹ̀ ìṣúná sáà nípa nù dáàkí ọ̀lúbẹ̀tú ọ̀ṣọ́ àìmáyé mu. Òbíara ń sọ àwọn bá àṣàṣì ń sọ wọ́n wù yàmí ẹ̀mí ẹ̀kí nù ọ̀nù dáàkí òwú ọ̀rẹ́ ní ẹ̀kọ́ àṣàṣì náhìmáyé mu. Ọ̀kọ́kọ́ yàmí ìṣùmọ̀fì ọ̀sẹ̀ sẹ́nsẹ̀ bọ̀nsám nà àdá àbẹ̀mọ́ nípa bèbèrè ná ẹ̀kọ́ náhìmáyé mu ti àwòsàn yìí àkókò àṣùmá ìṣùmọ̀fọ́ àbà àṣàṣì ń sọ ọmọdé àlàsàbà nàìjíríà. Amen. Since also now what very welcome ending of our Sunday on about Shambo, about Kubo, about Susu, about Bia, I don't know if I say Moses. What is oh, I don't know. What about the yẹwọ ọsọsọrọ nsàlọ ìlàsà wọlé ẹgbẹ ọba ọba àsàsì náà bíbẹ àwọn àwọn àsàsì bíbẹ ìdòwò bẹ̀rẹ̀ bí ànsì yá yẹ lórí tuntun àwọn ọsà ẹgbẹ tó àbọmọ lórí tuntun nsàlọ yà wọ bẹẹ wọ n'ọbẹ nǹkan ìjàpọ̀ yẹ wọn wà àwọn òkú gbàá bẹẹ lẹ́nu sí
na ekekere ọdẹ àwọn àkókò àkàsà ọtúnmọ̀lá ọba sáré ọ̀nù na ọwọ́ àmọ̀tí à ọ̀bẹ̀wò nsáré tẹ́ǹsà láyé ọ̀la lásì. Tẹ̀lé ayé àgbà dẹ́gbà máa ń bọ̀ àwòká àkọ́fù lọ́sí àsásí yẹn la. Òsánà ọ̀nà àkọ́ ọ̀pọ̀ ọ̀sẹ̀nsẹ̀ na ọ̀nà àkọ́ ọ̀sẹ̀nsẹ̀ bí èkó ọ̀rẹ́ bá ọ̀rẹ́ àsásí wò. Oyèdè na ọ̀sùn sàlù ẹ̀dẹ̀sá àwọn bíyà ọ̀bọ̀ ẹ̀ sẹ ọ̀pọ̀ àsásí wò wọ́pẹ̀ sí nkùẹ̀ ọ̀rẹ́ àsásí yẹn ayẹ. Nti na ọ̀sùn ọ̀rẹ́ ọ̀bà. Na wọ́n bẹ̀rẹ̀ náà wọ́n tẹ̀lé ọ̀sẹ̀ yìí na ọ̀sẹ̀ dàmà ọ̀wà àsásí wò dàmà ọ̀yẹ ọ̀nà àgbọ̀yẹ. Nti tẹ̀lé yẹ ọ̀dọ̀ ọ̀sùn n'akẹ́sẹ̀kẹ́sẹ̀ náà mọ̀ ọ̀bà. Na ọ̀pọ̀ ọ̀sẹ̀ yìí àsásí wò ọ̀jẹ̀ na bọ̀sẹ̀ wà ní àmúlẹ̀ àgbo na àsásí àdìbọ̀kọ̀ ọ̀bẹ̀rẹ̀ náà àbí nípa àwọn àsásí wò ọ̀rẹ́ àkọ́kọ́ ọ̀rẹ́ àkọ́kọ́. Nyame sumafo a ɔsɔ a ɔmayɛ nkyerɛkyerɛ no ɔsesɛ nti a soro dɔm a nyame suma ɔmo kɔ asase ne so nyinaa ɔmantumi ngyina bɔnsam anim anaasɛ ɔmantumi ndi bɔnsam so doni ɛwɔ asase ne so no ɛno ɛna ɔmokyerɛkyerɛ mu no sɛ abɔsɔ yi ne Nyankopɔn soro dɔm a ɔbɔɔyɛ no ɛyɛ tumfoɔ ɛna ɔbɔɔ esonsom ɛna ɔbɔɔ abɔfo ɔse ɔmo nyinaa yɛ soro dɔm. Soro dɔm bi a wɔba asase ne so no sɛ baabi a Yesu firi baeɛ no ɔsɛ hɔ ara na bɔnsam nso ɔnso firi baeɛ na ɔmo nyinaa ma ɔmo ani yɛ pɛ eti biribiara nkyerɛ sɛ Yesu betumi adi bɔnsam so kɔ n'efi sɛ ɔmo nyinaa ho ani yɛ pɛ baabi a ɔmo firi no yɛ baako eti baako etumi adi ne so kɔ n'efi no saa nso na abɔfo ne ɛsoso bi a ɔsɛ ɔmo ani wɔ fam koraa eti ɔmo etumi adi bɔnsam so kɔ n'efi wɔ asase ne so ɔkɔkɔ ne nyame sumafo ekyirɛ yɛ ko sɛ na abɔso yi Nyankopɔn a ne din ne rabi wɔ ne hyehyɛ mu sɛ ɔno ɔbɛsoma nipa no aba asase no so ɔno nkoara na ɔbɛtumi adi bɔnsam so wɔ asase no so sɛ ɔno ana bɔnsam so no ɔsɛ wɔ ne hyehyɛ mu no ani baabiara sɛ abɔso yi ne Nyankopɔn a ne din ne rabi no ɔno ankasa ɔbɛtu nyinaa bɛsi asase no so ɔsɛ daabi ani baabiara sa fi sɛ ɔsoro na ɔbɔ sɛn hɔ no ɛyɛ baako baako 38 ɔsɛ baabi a ɔbɔ no wɔ akyire no mu nso ɔyɛ sɛ ɔsane baako kora ɔsoro baako no mu kora baaseɛ baako a ɔsɛ san sɛ ɔyɛ agya ne nti agya a ɛwɔ ne mu no ɔnyɛ asane baako pɛ ɛbɛdane asase no nyinaa ɔkɔkɔ ne Nyame sumafo sɛ na Nyankopɔn n'ankasa ɔntumi ɛnsane ɛba asase no so enti na ɛsɛ ɔsoma ɔno ne ba a ɔyɛ Elija na ɔbra asase no so sɛ na Malaka kaeɛ no ɔsɛ sɛ Elija na ama a ɔbɛsɛ asase no nyinaa ɔkɔkɔ ne Nyame sumafo sɛ yɛti ɔkasa sɛ Elija no nkoa na ɔwɔ tumi a bɔnsam ɛsoro wɔ mu ɔmo nkoa na ɔwɔ tumi a ɔbɛtumi de apa bɔnsam ɛfiri asase no so ɔkɔkɔ ne Nyame sumafo sɛ ɛnkyɛ koraa ɛwɔ sɛ ɔbɛpa bɔnsam ɛfiri asase no so ama na akɔtena po na ɛwɔ Amerika akyi hɔ no mu a na ɔkɔ akɔtena so na asase edi ne ho na asase ɛnya n'aso die ɔkɔkɔ ne Nyame sumafo sɛ ɛnkyɛ ɛbɛhu asɛm bi. Abi ɛda a ɔde akyi na bɔnsa sɛnsa a wɔabrɛ kasɔfa wɔ asase do ɔbɔnsa no ɔbaako ɔntu yɛ yi na ɔbɔnsa no a wɔde ɔwɔ ɛyɛ save a ɔwɔ afe no ɔde nsɛm de da no ɔwɔ sɛ ɔde ba asase bi na ɔde bɔ asase no yɛ yi ɔde ɔde deɛ ɔyɛ ɔbɔnsa brɛ ɛnna ɔso a ɔso sɛ yɛkɔ aka hyɛ na wɔama ɔbɛka na yi brɛ sɛ yɛ wɔnti ɔyɛ akɔ asɛm ɔba ɔbɛka na yɛ aso yɛ kuro yɛ ha nsɔbɔtɔ ɔsɔ nkaya ɔba so ɛyɛ dɛ ɛsɛ ɛbɛ ɔyɛ yɛ ambulance afɔbɛka mu esi ɔbɔnsa na ɔde kakra ɔtɔ yɛ alɔsɛ na sɛnsa Elija nso na wɔn a ɔde akyi ni ɔsan na ɛna ɔde akyi yɛwɔ ɛdinfo asafo paa
na wɔsɔ kɔkɔrɔ na wɔn nyinaa wɔbɛyɛ kɔkɔrɔ wɔsɔ na wɔbɛyɛ nkɔla nkɔla ntɛkɔsɔ ní asɛ na wɔn nyinaa wɔbɛyɛ kɔkɔrɔ wɔsɔ nti akɔkɔrɔ wɔsɔ awɔbɛyɛ awɔsɔ paa ɛdiyabɛ bi ɛdiyabɛ sɔrɔ si na wɔn a bɛbɛ ɛtɔ bi wɔn ti wɔn kyɛn. Ọ̀gá ìwàlẹ̀ bẹ́ẹ̀ asọ́tòsí otúsí zọ̀yà ẹ̀sọ́yàsí otúsí mága ẹ̀sọ́yàsí ẹ̀sọ́ bìí tó sọ na nípa owó ẹ̀rọ̀gẹ̀ bàńkà kú ọ̀rẹ́lẹ̀ otúsí sọ̀yà bìtìsíyẹsí ẹ̀ka mága káàbà asẹ́yẹ sọ̀rọ̀ na ẹ̀kẹ́ mẹ́rin máa fẹ́ ìfẹ̀sọ̀rọ̀ wọ́n yà máa ń wọ̀ náà. Nzɔde na ɔbɔ bɛ so na ɔsɔ to wo bɛ so dɛ ɔsɔ to wo bɛ nata ɔkɛyɛ na ɔsɔ ɔbɛ na tɔyɛ ɔka ɔbɔ ɔsɔ na kɛyɛ bɛ ti dɛdɛ bɛ ɔsɔ na ɔsi ɔsɔ to wo bɛ ɔma no adɔ na ɔsɔ na ɔsɔ to wo yɛ dɛbɛ to wo aba bɛ yi otu wo bɛ yɛ ɔyɛ yi a ɔyɛ na ɔmo aba yɛ ntɛtɛ ɔsɔ ɔmo na ɔsɔ. Osana bɔbɔ yɛ akɔkɔ n'ezi ade ɔsɔ anyi yɛ akɔkɔ yɛ akɔkɔ n'ezi ɛwɔ ɔbaa ade baako sa ɛyɛ dɛrɛ bi ebere sɛ ɛyɛ ɔyɛ ɛhyɛ ɛna dɛrɛ wɔ asɔgbɛ tuntun so mu osana tuntun so mu na ɛwɔ a wɔn bɛ yɛ rɔba yɛ nipa yɛ rɔba yɛ wɔ bɛ yɛ asɔgbɔ yɛ asɛrɛ. Ase koko ato ase ne sa wɔn pɔpɔ mi sɛ so ɔyɛ adoa wɔn yɛ bɛ ɛwɔ wɔn bɛ yi wɔn bɛ bɛ ase ɛwɔ bɛ yi na bɛ yɛ na lɔ yɛ lɔ ɔsan na wɔn yɛ bɛ akɔ aba ɛma ne ma yi wɔn akɔ bɛ akɔ aba ma yɛ bɛ ɛyɛ ɛsi yɛ lɔ ɛtɔ ɛtɔ so mo si yɛ wɔn a ɛwɔ ha ɛwɔ bɛ yi tɔ ɛsi obi ɛma yi bɛ a ta alo wɔ ɛtɔ ɛtɔ so. Kɔkɔrɔ nyame Yesu afɔ kyerɛkyerɛ na ɔde ayɛ no ɔkyerɛ sɛ bɔnsam n'ahoɔden a ɔde sɛne asase no so no ɔse ɔsoro yie paa ɛwɔ thousands ne mu ɔkɔkɔrɔ nyame Yesu afɔ sɛ saa ahoɔden a ɔde sɛne asase so yi obetumi ade ayɛ deɛ ɔpɛ biara wɔ asase no so sɛ mpo ɔse nkran ahyia nyinaa bɛtumi ahyi a ɔsɔ nyankopɔ ɔkusa ne ho hwee firi sɛ ɔse ɔde nipa ama no sɛ deɛ ɔho tie ɔno nyankopɔn n'asɛm no deɛ ɔpɛ biara ɔnyɛ no wɔ asase no so kɔkɔɔ deɛ ɔmo so afɔ sɛ na ɔman Ghana nyamesom bibie ɛni ha eti nkankran nyinaa bonsam ayɛ ade sɛ ɔbɛhyi na ɔbɛhyi no a nyame ɛnka hwee ɛnkyerɛ no ɔkɔkɔɔ deɛ nyame so afɔ na ɔkyerɛ ewu sɛ saa abirɛ yi yɛde edi ekyirɛ yi emu nsɛm ɛna ɔda n'ani ɛde ama yɛn no na deɛ eti a ɛde edi ekyirɛ yi nipa dasɛm a yɛwɔ asase no so yɛkɔ ɔhaw mu yɛbrɛ yɛkɔ asekyere mu ɛwɔ bɔnsɛm nsɛm no na wɔda n'ani ɛde ama yɛn ɔsi na bɔnsɛm n'aho ɛde ne sɛ ɔka yɛ wɔ thousands mu nanso ɛsoro tumifoɔ no bi ɔtumfoɔ no bi asane asase no so a ɔmo ahoɔden no ɛwɔ millions mu a ɔmo sane asase so na nka ɔmo ba yɛ no sɛ dwumadi a ɔmo abɛyɛ na asase so no ɔmo de ebua nyankopɔn ne dwumadi a akana bɔnsam ɔde tumi bi ebiem nanso ɔmo asane asase no so sɛ ɔmo bɛboa bɔnsam ma ɔde adi n'adwuma ɛwɔ asase no so ɔsi sɛ etufoɔ yi ɔmo ɔmo deɛ ɔmo de asane asase no so no ebinom deɛ wɔ hɔ a sɛ ɔkyɛm sɛbi na ɛno ɛna bɔnsam fa mu baako nanso ɔmo deɛ ɔmo de sane yɛ nyinaa no ɔmo de yɛ adwuma aboa bɔnsam eti na ɔha bebrebe egu adasama so na ɔkɔkɔ ne nyame soma fa sɛ ɛno ti ɛna nyankopɔn ɔkɔsɔ ne nyankopɔn asoma ne ba n'aba ɛdi ne nyame soma fa firi laidafo no mu a ɔno nkora ɛna ɔbɛtumi esi bɔnsam kwan sɛ ɔsoma ɔde ba yɛ a ɛfrɛ no asomdwee dodo so bi ɔkɔkɔ ne nyame soma fa sɛ saa mmerɛ yi yɛ wopɛ sɛ ɔde wo ho firi saa sonsom ne etumfoɔ a wɔasa ne asase yi so a isɛ wo a wobɔ nyankopɔn ne di kwa na wo bɛtɔ efra wɔn nsɛm
na saa baabi a yɛbɔ Nyankopɔn no din anaa yɛfrɛ Nyankopɔn no ɛno ne asomdwoe tontonsom ne mu nti sɛ woamfa wo abɛrɛ asomdwoe tontonsom ne mu ne a ɔhaw ne amanneɛ no a ɛto adasamma ne ɛdi nkyiri ɛno a ne yɛbɛkom na ɔkorokɔ ne Nyame soma fa sɛ saa na ɛkyɛ ɔhaw na dɔɔso no nti sɛ obi ba wo nkyɛn na ɔbɛka kyerɛ sɛ malam yi hyɛ ha ɔyɛ adeɛ ma sɔfo yi hyɛ ha ɔyɛ adeɛ ma ɔkɔmfo agyinsi hyɛ ha ɔyɛ adeɛ ma ɛsiane sɛ ɔhaw da wo so wokɔ amanneɛ mu nti wobɛkɔ ɛwom sɛ wonim sɛ Nyame ɛyɛ baako yɛtu saa namɔ no nanso ɛsiane sɛ ɔhaw da wo so nti wobɛkɔ ɔkorɔkɔ ne Nyame so wɔ sɛ wo nso woadi anaasɛ sɛ wɔdafo bi akɔ ama ne nneɛma abɛyɛ yie ama nti sɛ ɔka kyerɛ wo a wobɛdi n'akyi akɔ nanso ɔkorɔkɔ ne Nyame so wɔ sɛ asomdwoe tontonsom yɛ aba yi nkwa ɛna sɛ wowɔ mu a ɛsonsom ne atumfoɔ ne bɔnsɛm a ɔmo wɔ asase so yi ɔmo antumi ɛbɛn wo ɔmo antumi ɛnsɛe w'abrabɔ a ɛnɛ bɛnam ɛno nso nti wobɛka sɛ wowɔ bi wɔ akɔde mmoa ɔkorɔkɔ ne Nyame so wɔ sɛ nti ɛsom aba yi nkwa ɛwɔ tumi a ɛregye adasaba ɛfiri saa sosumi a ɔmasa ne asase so a ɔmo di bɛnya ɛwɔ bɛyɛ mmere asomdwoe ka ho ɔyɛ arabɔsam sɛ ɔde wɔ ntontomsom no mu na ɔbɛkɛ ahɔde wɔ no sɛ wɔ ntontomsom no mu wabɛ hɔ ɔkɔyɛ ɛna ɔma ɔhyɛ ɛna asɛm bi aba nsa na asɛm bi aba na ɛsɛ nsa bɛrɛ bi sɛ wasa wɔsɛ asɛm kɛyɛ bi aba mama ɔkɔ ntontomsom dɛ nkramasom mo akɔ dɛ nkramasom ɔsɛ na ɔno na ɛno wɔaka sɛ dɛ ɛkɛ wɔ ɛbi dɛ na ɛno asɛm a yɛwɔ no na akyiri tum ma ahyɛ dɛ tum ma ɔma yɛ dɛ ɔfɛrɛ wɔ so yɛ na asɛm a ɛbi ebi sɛ ɛmu bi dɛ bɛrɛ bi sena kasa dɛ ɛyɛ wɔ ntontomsom na ɛna adam ɔhwɛ adam na adam ɔhwɛ adam na ɛhyɛ ɔsɛ ti asomdwoe ka ho ntontomsom ɔsɛ ɛwɔ mu a wɔyɛ yɛ ɔyɛ dɛ wɔn na wɔn sɛ ɔyɛ dɛ wɔn sɛ ɛsɛ ɛdi ahoro asomdwoe ka ho eti sɛ ebi yɛ dɛ ɔyɛ ɔsɛ wɔn na wɔn akasɛ ɛdi dɛ a nka wɔn sɛ wɔn sɛ ayɛ dɛ ɛbi sɛ sɛ na ɛkasa yɛ wɔn wɔn yɛ akɔ ɛdi na ɛwɔ yɛ akɔ ɛdi na sɛ ɔyɛ adwuma a wɔsɛ ɛdi ɛna wɔn kɛkɛ kɛkɛ raadɛ ɛsɛ ɔsɛ sɛ aba ɛno so abɔ ade na akɛkɛ a wɔtaa de ɔsɛ ɛsɛ ayɛ ɛdima wɔsɛ na ayɛ ɛdima wɔn mu ayɛ ɛdima deɛ sɛ wɔn sɛ wɔn ayɛ ɛdima ɛna sɛ bɛrɛ no sɛ wɔayɛ abɛwɔ yɛ ɛwɔ anaa wɔadi yɛ wɔn so odi a ɛdi na ɛdi ya sɛ wɔn mu a wɔsɛ wɔn kana kana wɔ ha ɔmo yɛ ɛdɔ ɛdɛ ɔdɛ bi yi ba ɛmu ɛmu wɔyɛ 7%. Owó bɛyɛ bɛyɛ bi ɛyɛ akɔ ɛkɔ na bi yɛ kutu ka ho asa dàbɛ kan ɛyɛ nua ɛdɛ na bi yi ba 7% na wɔn awo wɔn sɛ ɛdi ba yɛ wɔn lɛ kɔ wɔyɛ lɛbi ato akɔmɔdé wɔn awo sɛ ɛyɛ ɔmo ba de a twɛn si ɛna wɔn wɔn sɛ ɛyɛ bɛ mu awɔ sɛ asomdwoe ka ho wɔn nyɛ yɛ akɔkɔ a wɔawu ɛni wɔawu ɛdi ato kɛ sɛ wɔn ɛwɔ ɛkɔ edi na ɛfɛ yɛ kɔ sɛ bɛrɛ a ɔyɛ edi na ɔyɛ ɛmu sɛ ɛdi bɛrɛ wɔ fɛ wɔ fɛ ɔmo fɛ ka wɔn aka ne ɔsɛ ɛdi ne ɔmaa na ne se yɛ ɛdi nsa ɔdi yɛ kɔ kɛ na ɛdi sɛ ɛdi sa ɛdi yɛ kɔ kɛ na ɛdi sɛ ɛdi kɛ na ɛwɔ dɛ na ne se yɛ ka na ayɛ ɛdi na ne se ɛdi wɔ. Papa ni Nyame sumafo ya ɔkyɛkyɛ a ɔde ma yɛ na ɔwɔ yi nyinaa yɛ tie no Papa ni Nyame sumafo ya ɔse asomdwoe tontonsom yɛ ɔsom a sɛ wowɔ mu a ɛni ho kwan sɛ ɔhaw bi etumi tu anaasɛ amanneɛ bi anaa tete bi ɛwɔ w'abrabɔ
kɔkɔ ni nyame sumafo a ɔde yɛn tɔ ɛma yɛn yɛn bɔdi no so haw ɛna egu yɛ so ɔkɔkɔ ni nyame sumafo sɛ ebi sɛ yɛn ho sɛ adi ti ɛna ɛba ne saa sɛ ohun ne saa abira ne nkyɛn abira ebi sa ɔmo akasa sɛ ebi ebi bɔdi na ɛyɛ edwuma na deɛ wɔn no ɔmo wusu kwate ɔkɔkɔ ni nyame sumafo a sɛ asomdwe tuntum so ɛti sɛ kiribusu anaasɛ kirisesu na yɛwɔ mu no. Na sɛnea ɔma yɛti asɛ ɔkɔkɔ ne yɛbi soma fa sɛ asomdwe tuntum so yi ɛna ɔbɔ Nyankopɔn ne din na ɛho hia biara ɔyɛ ma wo nanso yɛbɔ a ɛyɛ adwuma ɔsɛ yɛbɛbisa na ɔno ɔbɛka kyerɛ sɛti a ɛyɛ saa ɔsɛ ɔso kɛseɛ yi a ɛwɔ hɔ yi nipa dodo a ɛwɔ mu yi ɔno ɔwɔ ama yɛate asɛ sɛ sɛ yɛhu na ɔno nso bɛhu yɛn na dɔm a ɔmahu ɛwɔ so mma ne nyinaa mu no ɛyɛ nipa 70%. Kakra bi pɛ kɔkɔ no nyame soma fa sɛ yɛfrɛ ne nti a wɔka sɛ saafoɔ no pɛgya ɔmo sa nka yɛbɛhu ebi no ɔmo pɛgya ɔmo sa no sɛ saafoɔ no sɛ dwuma bi na ɔmo yɛ a ɔmo sɛ dwuma no ɛrekɔ so sɛ dabi ada ɔmo sɔrɔ a ɔmo wɔ apɔmuden yareɛ ne nneɛma no ɛnkɔ ɛnha ɔmo kɔkɔ no nyame soma sɛ ɔmo ɛna ɔmo bɔdi na ɛyɛ dwuma sɛ kɛnyɛ fɛre a ɔka sɛ ɔmo pɛgya ɔmo sa ebi no pɛgya ɔmo sa ɔkɔkɔ no nyame soma fa sɛ ebisa yɛn ho na yɛn mmerɛ ebisa ɔsɛ nti wɔ hɔ nti a yɛbɔ bi na ɛyɛ adwuma ɔsɛ ebi wɔ hɔ a ɛyɛ gyidi a na yɛnni onimu ebi wɔ hɔ a ɛyɛ suban bi a na yɛyɛ na mu eti ɛna yɛbɔ bi na ɛyɛ adwuma ɔsɛ nneɛma bebree eti wɔbɔ bi na ɔhwɛ na ɛyɛ adwuma bra na bɛbisa no na ɔka kyerɛ na so yɛ tuntun so ɛyɛ ɔsom a sɛ ɔwɔ mu a ɛsɛ ɔwɔ abɛtu ɛsɛ ɔdwuma sɛ ɔsɛ yɛdede saa yɛ ɔdi no so yɛ adwuma yɛdede saa yɛ de adaya no bikɔ dwuma yɛ tɔm adeɛ bikɔ dwuma yɛ tɔm adeɛ na sika a dwetire a wɔde hyɛ dwuma de na se nyinaa ahye na ɔdi ɔsɛ ɔte ɔsom no wɔ kɔkɔ ne nyame soma aba sɛ sɛ ɛkɔ ne saa wɔ yɛabra bɔ mu a yɛn na yɛbɛbisa no na sɛnti a nneɛma ɛkɔ yie ma yɛn no waka ɛde akyerɛ yɛ. Now, the group is right. The whole person, what I said, will be children. So I said, oh, God, oh, what I said, will be. As much as be getting my prayer, now to the only I can't see you. The same thing now, we have to. Yes, our I don't see. But this person let me ask so don't go here. Oh, that's what I and I said, ask for her. Then I go here. I you can't have a walk. It's what would you allow me to run? Oh, there, Daddy, I don't know. It's in there, my prayer. Okay, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi,
ọ̀rẹ́ mi ní tèmi láti sọ̀rọ̀ èrè à ìtòyí bá wọ́n yà àmọ́ ọ̀rẹ́ 10%. Something now would do that we now is about something. As we get on, we now get up now. No one buy anyone. I'm one of the things I'm going to say. Oh, yeah, not to be the son of a man. Okay, oh, yeah, I am what I have. Na kwa na aye na hobe ko ma ko ya so ba o ye ba wo ba e ba ti ya kwa no na wa ya ya kwa da e wa kwa no da e ti na ba wa ko mo ba ko ne ko wo de ni e si ko no wo de ti ba ba na do ba ka ni ya aye da ba ko ko ya ko ti ko ye ba ọ̀sán àti nínú ìtúrùntì ọwọ́ ìjọ wọ́ ọ̀pọ̀ ìjọ nínú ọ̀dà mọ́ òṣìṣẹ́ àkọ́ na níjẹ́ di ní ihu ni ọbẹ̀dẹ̀ àkọ́ àkọ́sà àwọn tó dé ìwọ̀ ẹgbẹ́ ọ̀sán àkọ́ ìmọ̀ àyè wọ́ ọ̀sán fún wọ́ ó lè sí àkọ́ fún wọ́ ẹnà ọ̀pọ̀ mọ́ bíbí ọyẹ ilé àpẹẹsẹ bẹ́ẹ̀ ìdúgbò rẹ̀ ìwọ̀ ọ̀pọ̀ ọ̀sán bẹ́ẹ̀ ọ̀yà tó yẹ fún wa. Ẹ̀rọ bí ẹgbẹ́ ọjọ́ sọ na ọ́fíìsì ẹ̀jẹ̀ bẹ́ẹ̀ sọ̀rọ̀ tẹ́lẹ̀ dídúró yà kọ́ yà kúrà dẹ́mu náà wọlé yẹ yẹ́rọ wọn á kẹ́ ẹ̀rẹ́ àtúndé tán. Bọ̀dé yẹ fi yà kọ́ yà kẹ́ ọ̀sà àtàsí àmúgbò ẹ̀ lùdọ̀bọ̀ tó ń bẹ̀rẹ̀ sí àtàsí mu èsì yìí bẹ̀rẹ̀ sí ẹ̀dá ọ̀dọ̀ náà wà wọ̀ yẹ wọn. Ọ̀sẹ̀ ìbò máa sọ ọ̀pọ̀ àwọn sọ̀rọ̀ ọba bí ọba wọ̀ yẹ wọn ọ̀nà àṣàṣà ọ̀dọ̀ wọ̀ yẹ àtẹ̀sí. Èyí ti na wàá yẹ ní kiri ní sísọ lọsẹ yìí bá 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 wà á fún bọ́ ní àwọn ìbọn kàtà àtúndé kan. Ọ̀pọ̀lọpọ̀ ní àmì Sumafia ọ̀dẹ ìkyẹ̀kyẹ̀ ìwúrọ̀ ẹ̀dẹ̀ wáyé ẹ̀wọ̀ dàbí sọ́m mímu ẹ̀ńkọ́ ayẹ náà nípa àdàsàmá yẹ mímu yẹ ní yíyẹ yẹ ní àwọn tó dé àsọ̀dé ẹ̀wọ̀ àsàsẹ́ so. Ṣé ìwúsẹ̀ ayé sẹ́ni ọdí kankan yẹ lọ? Yẹ́n ká yọ̀wọ́ ọ̀sán ní mo 7% náà ọ̀ká sẹ́ yẹ́n na yọ̀wọ́ ìdí yà yẹ̀húnhún ìṣẹ̀lẹ̀ ní ṣe yé ìdúmọ̀ wọ̀ yàbúrà bọ́ wọn. Ọ̀pọ̀lọpọ̀ ní àmì sọ̀rọ̀ ṣe sáà 7% ní 4% ẹ̀yẹ ọmọ àwúwọ́ àbùjìmẹ́ mu ẹ̀nà 3% ẹ̀nà ẹ̀wọ́ Ghana ha. Ọ̀pọ̀lọpọ̀ ní àmì sọ̀rọ̀ ṣe sáà fọ́ no ọmọ ní na ọmọ akásẹ́ mu. Yàrá na yòówó di inú na yòówó ẹ̀yẹ ìdùmá ẹ̀ka náà bí ẹ̀kẹ́sọ́ ẹ̀kẹ́sẹ́ àpá náà ọ̀pá ẹ̀sọ̀rọ̀ ẹ̀ka nyàmé Sumafo yà wọn náà so sàdí bí ní ebi esi ẹ̀kọ̀tọ̀ a yẹ̀kọ́ akọ̀tọ̀ ẹ̀kyẹ́ a òdi àbẹ̀tọ̀ bi ọ̀kọ̀kọ̀ nyàmé Sumafo sáadé ẹ̀nà ẹ̀bá nìsa. Ṣé adé biara a wọ́bẹ̀yẹ n'asase so a ẹ̀nwie yie anaasẹ ẹ̀nwie pẹ̀yẹ no ọ̀sí bèbí ẹ̀nà ẹ̀kọ́ ẹ̀kyẹ́ ano na sáadé a ẹ̀kọ́ ẹ̀kyẹ́ ano no ẹ̀yẹ soso wáṣẹ. Ọ̀pọ̀lọpọ̀ ní àmì Sumafo sáadé ẹ̀nà wábí òsọ̀ náà fìtì àṣẹ ẹ̀nu nkurọ̀fọ́ bá bẹ̀tọ̀ adé ẹ̀ ọ̀pọ̀ pápá na afei so ẹ̀kọ́ èyí kakra no na àpapọ̀ ní sẹ́ obi ekura na obi ẹ̀bá bẹ̀tọ̀ adé ọ̀sẹ̀ àṣẹṣẹ náà obi èyẹ no na soso fi a eku yẹ na mo fie ebi ku yẹ gya mo fie ọmọ ẹ̀hu ekyir akwan nti saa abirẹ no biribi ẹni dwumadie na wudie no ẹdi esi nti ẹbi ada wonya deɛ ɛsɛ wonya na bere a wɔn ani wɔ wɔn so a wɔn hyɛ ase sɛ wɔn atu egu baabi a wɔtu ane na wɔn sɛ nkɔ bio a na biribi ɛnkɔ yie ɔkɔkɔ ne Nyame Sumafo sɛ saa abere no na soso apagya wɔn a wɔn ne wɔn ebi eku ɔkɔkɔ ne Nyame Sumafo sɛ wɔakyi ɛna bibiara yɛ bɛn na asase so sɛ nkɔ yie a ɛsɛ ehu sɛ sonson mu asefa no bibi ɛtɔ kyima ɛwɔ hɔ ɔkɔkɔ ne Nyame Sumafo sɛ sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛdi yɛn ho nan sɛ yɛbɛyɛ bi na yɛbɛhu sɛ Nyame ne Sumafo a waba wɔ ne yɛ ti ɛna sɛ bɛyɛ adwuma na yɛde yɛn ho ɛwura asomdwe toto so ne mu yie ɔsɛ ɛso wɔ yɛ wɔ bi na ɛsɛ yɛ adwuma ti ɛbɔ na yɛ adwuma a yɛbisa ɛwɔ saa dɛ sɛ na ɔde kan kyerɛ yɛ yɛwura yɛbɛbisa sɛ yɛde yɛ wɔ bi no nanso yɛ adwuma na sɛ yɛti a ɛrekɔ ne saa no wama yɛ ehu ɔborɔkɔ ne Nyame Sumafo na ɔkusa a ɔde ne kyerɛkyerɛ ɛde ma yɛ no se
Why are you first one? You better soon, you better soon. Ye, I never go for ye. No, I watch you. And I'm here also not very you. You, it is so say, yes, soon, I'm here for you to say, because Yami, you know, it's a very little company, and this mother said, we are small for us, small mothers are sent to. Or more and more, you know, to say, or more, or properly, and this mother. Oh, yes, many of us are sent to where they get it is some of the camel, and only a city, it is not for the other to the zoo. Yabiada, you might be the way people see way, and we are now part of the new watching who the community. Or the government, talking against our trouble the environment, or properly, and this one was a way or train. Send the payer, you assume you as to be here. And so, say, what do you know, the way you are by the vaccine, that you go in and I get a efficiency as Sanka. Ye say you go in also a member of CCTV or say the son of country or the California or San Jose. Say you go in your coupon, ye dear cry, dear morning, dear dream, dear media, follow ye your coupon, ye yellow side, the media be your coupon, your Miss Mama said. Young fellow ye your coupon, your moon. Eti asomafo a wasomo waba ebi enye hu omo kasa na yete se wonu okroko ni ya misomafo a waba de ebi etiri ono na na asem yete bi ye hu no sisi ebi mu asem tu yete abiri na eno na baba ko ye se e din na me hu abiri na na fe ye hye no so ye sa aka amen eti oye se ma tuntun so yi bɛna bɛbi sra ɛwɔ abɔmɔdze ade bi na akara no yɛ ade asɛm yɛ esi mu yɛwɔ yi bebree ebɔ baako nkɔmɔ ne sɛ ɔbɔ bi ne sɛ yɛ yɛ sa ɔhɔn no bi bɛbi oyi mu ama tuntun so na asɛm wɔfɛ mi yɛ baba ɔsɛ dɛ ɔnenɛ ɔso mu. When they're nine, today, what is it? Now, one there be into some nonsense. So, you know, are you? It's my matter. One for you, the other, home or some more sick. And you go others, now, some more. That more ground will be a question. About no one matters, the matters, as I have. But don't you say the military should you no, Mama, what's working and also against the I thought I'm going to you should do that. Now, a little she only young body you. Okra na so le na nso obia afọ ba ni se ya ni fie tun papa ya ko wa ye tun yo pa na awo ni do ga o ko ko o bebe e ko be ga se asale ya sa ko ni wa 29 billion. Then the 17 go. And so I pray about war. Mr. Mammy is here. No, I beg your credit. Or that my neighbor, or a friend. Now, our person answer. Often answer with my letter and do that place. Okay, I'll see. Okay, go to the body. So I'm walking there. Never yet. No, I'm never. Oh my God! I'm never from human. So I'm not going to move that I found over. And the other very nice. When I most of us are we walk. It's all about why every day and you know. Okay, young there, okra one.
Abi maka yang semua ini abi harga yang semua boleh dibawa mana ke Australia boleh lebih nah di beberapa itu dia sih itu apa ini baru apa ya apa ada apa aku dia kan nama berapa ni mau Obe aku dia kan ya itu buat apa kalau itu ya aku langsung mana nanti apa ya malu kalau ya aku sendiri dulu sendiri dulu maka waktu itu dulu sebatang dulu nah memang sebatang dulu ya orang semua wah berapa ya dia mau mana berapa sebatang dulu itu dah mau mana apa masalah ini baru nak yang awak semua mahu dan mana sih ibu tu benar kawan itu bah wabah yang man wabah ada ni nak buat boleh nak buat semua wabah yang man jadi ibu tu no biar ada itu abang apa barang ada orang urus sana. Apa betul betul mana tu mungkin sasa. Ada apa apa besar besar. Awalnya ia motor mana apa besar besar. Wah berapa apa besar besar. Ada berapa Então, agora sim, depois de agora o de roubar. Só agora vou já roubar. Esse bom levar, é muito certo. Procurem a mim, uma frequência, a lei vai no na petição é bem no trance. Eu achei é mais bíblia ou assimilado tudo somos Obodi na ese yeduma eni okwa ese obodi na yeduma ohawo na maneni ya ese eti ya yehu sa na ese obodi na mi so fe ose sa ohye ewo osunme moniti na ese bibia ya ese ekoso efa maye na so yehu enu enye niti na ohawo na maneni ebi yesu obodi na mi so fe ose sisi ayẹyẹ asidi tuntun so bẹyì ẹgbẹ yẹwò ní ẹsùnmá ọba n'afẹ sáà ọha orí nyinaa no ẹkú ìkyẹ ebodi na afẹ ẹyẹ ẹdínwá ẹmá yẹ náà ọkọọkọ ní nyàmú sọ ọbọ ẹdí tó ẹsùn ọkyerẹ sẹ wàhyẹ yẹ wọ wọ agẹs afahyẹ no mu sẹ ọhaw ẹkú yẹ so ẹwọ Ghana ọhaw ẹtìtì yẹ no mo sẹ akọọfọ no ẹhùn ẹka yẹ nanso ẹyẹ àná ọmọ ẹ̀yà ẹ̀fẹ́ ẹ̀mọ́ ẹ̀kírísùfọ́ ní asọ́fọ́ ní ẹ̀mọ́ àlàfọ́ yẹ ní ìtúrísù tíráṣẹ́ ọba àti ìbọ̀fọ́ ní ọmọ ká yẹ ẹ̀mọ́ anú ọmọ onígbé bí náà wá kásẹ̀ wéyí ẹ̀yẹ tí ó bí ẹ̀nà yìí ní báyẹ ọmọ obi ọ̀sẹ̀ wéyí ẹ̀yẹ bìbí náà wá bọ̀ wéyí ní yìí ní báyẹ ọ̀pọ̀pọ̀ ní àbí sọ́ọ́ ọ̀sẹ̀ sáà nẹ̀tì na wéyí ní yìí ní báyẹ ọmọ kan ẹ̀yẹ ìpèbíà náà ẹ̀ náà mọ́ náà wúwo ẹ̀wọ̀n ẹ̀dẹ̀kira náà yìí n'ẹ̀kyẹ́ ní ho asẹ̀ ẹ̀bà bọ́ka na deɛ ɔkira no bɛ bia anasɛ ɛdẹ̀kira bɛ bia ɛno ɛna bibiribia no ɛyɛ deɛ ɔkɔkɔ ne yàrá sọ ɔbɔ sɛ obi ɔwɔ a na ɛdẹ̀kira no yɛde ɔwɔ aba sɛ ɔbɛma na ayɛ akɔnfo owia deɛ ɔyɛ ne dɛn akɔnfo na ɔbɛyɛ ɔsesa da saa nso na ɔwɔ wa nipa ho asɛm ka ɔbɛnya ho pɛ na no bɛbɔ ne brɛ yɛ sɛ ɔka ɔkɔkɔ ne yàrá sọ ɔsɛ saa afɔ no so yẹ ne dẹ ọkra ne na ẹma nipa ne edi dwuma ẹtisa ẹkra ne ma ne yẹ saa ne dẹ wúyẹ ne sẹ dẹ saa na ọyẹ sẹsẹ kra bọni a edi ekyi na ama yẹ dwuma sẹ yàrá ẹha yẹ ọsẹ ne nyinaa yẹ kra bọni a edi ekyi ẹsẹ ebinom ẹyẹ sàmàtàn ne yi yẹ ebinom nso ọsẹ firisio wọ bi ní ọmọ ní ọmọ bebree náà na ayi ọmọ ẹni pẹbi a ọmọ ní ọmọ bá asase so na ọkọọkọ ní ẹbí sọ ọmọ ọkyerẹ ẹsẹ àbọ̀sọ́ yìí ní akọ́bọ̀ ọ̀bọ̀ soso bí ẹ̀fẹ́ ní awọ ètò bọ̀ ọ̀hún ẹ̀dwuma ẹ̀dí ayé sẹ̀ ọ̀bọ̀ ní akọ́bọ̀ n'akásá kra ọ̀dẹ́ ọmọ bá àsàsé yìí so ọ̀bọ̀ ẹ̀kú hɔ ọ̀sẹ̀ kra wà bọ̀ ẹ̀kú hɔ no ẹ̀ 29 billion 29 billion
na sakre na baba asase so ansa asase na kɔlewe na sisi a wɔn yɛ kasa yi bɛyɛ sɛ $50 billion aba asase no kɔ kɔkɔ nyame sɔfɛ ɔsɛ yɛaka ne nyinaa bɛba asase no so na yɛayɛ wɔ asase so sisi a bebree na nakrabɔne a yɛ deɛ efiri nsuo mu ne samatan ne ade na ayɛ ti na mabɔne nkwa ne yɛyɛ ɔhaw a yɛnam ne nyinaa yɛkra na nasakra na ɔyɛ mfiri nyame kra no mu aba ne ti okuta mu 70% sɛ odwuma asɛe sɛ wabrabɔ ɔbɔ yie sɛ woyare woyɛ ahotɔ na yare foforɔ sa ba ɔsere nyinaa krabɔne yɛ na ɔho ani ɛbrɛ yɛ ɔkorokɔ ne nyame soma fa sɛ wei ɛna wahyɛ yɛbɔ sɛ ɛnɛ Monday yi ɔbɛyi saa krabɔne no afiri yɛ so na afei ka papa abɛhyɛ anan mu eti ɛbɛbɔ enyimire na ɛno na etukufo a wɔbɛdi sɛ nipa no ɔmo nyinaa asane asase so ɔmo asane kɔnkɔn biara nti bere a yɛkyi kɔnkɔn biara no ho yɛkyi akokɔ ne fie ne ho na ɔmo edi duma no ɛde aba yɛ ti ebie no na ɔmo asesa krabɔne ne nyinaa na ɔmo de papa no abɛhyɛ anan mu ɔkɔnkɔ ne yɛn nso ɔmo asesa krabɔne yi ɔmo de brɛ yɛn na yɛn ayɛ deɛ yi bɛ ho ɔmo kasa basabasa ɔmo nyɛ ɔmo nneɛma basabasa eti wɔn a wɔbɛhu wobɛhu sɛ wɔn ankasa wɔabrabɔ no asesa ɔkɔnkɔ ne yɛn nso sɛ krabɔne yi a ebi firi samatan mu yi ɔsi n'ano yi ebi ba ne ɔfisi na maame yi ɔne nkwadaa yi ba yɛ ɔsi nkwadaa yi a wɔn bɛdu hɔ na samatan yi na yi wɔn ani kakrakrakrakra ɔmaame yi brɛ sɛ wɔtete wɔn ɔkɔnkɔ ne yɛn so afa sɛ ne nyinaa yɛ krabɔne a ebi wɔn tete ne mu a wɔyɛ saa tɛ nnɛ nwere yi yɛbɛbie nyankopɔ ne fie ne ho nkyiɛ yɛbɛkyi awie no na yɛkra wɔn ne nyinaa afiri yɛ so na afei ɔmo adi papa abɛhyɛ anan mu ɔkorokoro ne nyame so afa sɛ ɔno a na wahyɛ yɛbɔ August conference eti ɛnɛ obɛdi saa dwuma no adi ama yɛ na afei yɛ abrabɔ no asesa ɔsɛ sɛ yɛtutu so wowu mu a ɛdi ho kwan sɛ ɔbɛka asɛm no a ɛdi dwuma eti yɛnhwɛ yɛka na yɛ dwuma ɛmra ne ebisa no ɛnɛ nso krabɔne na ɛma baabi ada yɛ ruhu nkurɔfo asɛm so baabi ada yɛ dwuma asɛe baabi ada yɛ ɛbɔ yɛ no ɛnɛ ɔbɛdi dwuma ɛyɛ ma asɔre ka ho obi de sɛ asɛm yi ɛfam bi asɛ ɔkɔm na ɛdi ti yi ɛdi bi asɛs ayɛ nkɔ obi ara na ɛyɛ ɛdi ɔyɛ yasɛ yi anaba abɛnɛ years ɔnà mmɔna ase ɔbɛyɛ 8 years ɛdi nti ɛfɔ na baa na years nti mo sɔ ɔbɛka ayɛ nkɔ obi ara na ɛyɛ obi so ebusa asa wɔ soro ɛmɛ yɛn kɔ ɔkùnrin bi asòkùnrin bi n'afɔ ebi sɛ dɛ wɔn a wɔyɛ esi bɛn no a wɔn wɔn ti wɔn kɛkɛ ɛkɔ wɔn so wɔn nyinaa yɛ esi bɛn kɔ ɔkɛrɛ asɛm obi bɛ sɛ bi a ɔwɔ asòkùnrin tuntum so mu ɔsɛ kan yɛ bɛ ɔsɛ wɔn yɛ wɔsɛ yɛ bata akokosi a ɔno onye yɛ bi mo hyɛ ansa na ɛfɛ fɔtɔ so maa kò so kókó yìí nimusɔrɔ ba hɔ la yɛyɛ bia wɔ ha bɛbi ɛmu wɔ bia si bia ɔsɛ wɔ hɔ bɛyɛ nti ntwi nyinaa ta ho wɔnyɛ ɔkɔrɔbɔ a wɔkɔ ɔbaa yɛ wɔbrɛ wɔ bɛti ɔbaa ba ne ɔkɔrɔbɔ a ɔyɛ nti wɔnyɛ ɔkɔ ho. kɔkɔrɔ nyame suma fɛ sɛ sɛ bisa melu bi aba a wɔyɛ ano ɛyɛ ama yɛ na sɛ bisa ɛba yɛ no kɔkɔrɔ nyame suma fa ɛka yɛ eyi ano ɛyi ma yɛ ɔsɛ obi ɛwɔ so yi ɔyɛ ɔso mba na bisa a wɔde tu hɔ ne sɛ ɔmo a wɔwɔ aburokyire yi ɔmo nso ɛfa do krabɔne yɛ asɛm yɛ ɔka yɛ ɔmo nso ɔmotwira bia ɛte sɛ kɔkɔrɔ nyame suma fɛ ɔsɛ saa krabɔne a ɔka mo asɛm no sɛ wowɔ asomdwe toto so mu kwan na yɛ asomdwe toto so ni a wowɔ aburokyire baabi a wɔwɔ biara ɛwɔ wiase yi mu no nti yɛyɛ dwumadie bi wɔ ha na wɔade di akyire a ɛte sɛ sɛ na wɔwɔ ha pɛpɛɛpɛ nti ɔmo a wɔwɔ aburokyire ɔwɔ amanani kɔkɔrɔ nyame so afa sɛ ɔmo nso deɛ no ɛte sɛ wɔwɔ ha pɛpɛɛpɛ na sɛdeɛ ɛgu yɛ soa yi mo a wɔwɔ aburokyire bebree na ɛkɔ ha wɔbɛsa krabɔne nti kɔkɔrɔ nyame so afa sɛ ɔmo nso ɛdɛ dwumadie bɛbɛ yɛ no nso bɛyɛ ɔmokyɛ fa ɛwɔ na sɛ bisa na yɛde kan yɛ oyi ano ansa na wɔyi yɛfiri so yi de ba yɛ ano ne sɛ ɔse obi na sɛ bisa deɛ sɛ sɔfo bi hyɛ nkɔm
2028 wiase ɛbɛba na yɛyɛ ɔkɔkɔ nyame soma ba sɛ ɛnyɛ nokorɛ yɛn nyinaa yɛ deɛ ni bɛhu na ɔno waka kyerɛ yɛn dada sɛ wiase no mmerɛ a aka asa na wiase bɛkɔ na yɛyɛ no ɛyɛ 500 years ɔse saa berɛ a ɔka asa ni na bɛ 8 years atwam nti yɛnti 8 years no firi 500 no mu ne nyinaa mu no ɔse yɛbɛyɛ te sɛ 500 na 500 years ɛna aka wɔ yɛn nim a wiase no ɛbɛkɔ na yɛyɛ nti 2028 yɛ asɔfo yɛ aka yi ɔkɔkɔ no yɛde so ɔba sɛ yɛn nyinaa yɛ deɛ ebi mu ɛdɛ nokorɛ wiase bi a ɛkɔ na yɛyɛ. asomdwe nka ho da bɛka kyerɛ ho da abɔfo Nyankopɔn no aberɛ a ɔbɔ ahema de bɛ ɛdɛsɛ awɔtwe wie ɔbɔ deɛ bi na ho ɔyɛ dɛ hyehyɛ nyinaa ɔde gu wiase mmerɛ a wiase bɔkɔ awie ɛhyehyɛ ɔwɔ dɛbɛ bie no mu nso obiara ne tene yɛwɔtwe Nyankopɔn no sɛ nsɛm ndɛmɛ dɛ bɔ nsɛm ndɛmɛ dɛ mmom ɛna ɛka wɔ dɛ Adam na bɛ doku yi dɛma Adam akoro no a wɔbaa obiara de edwumudu asa na foforɔ aba nso sɛ wɔn a Adam na ne nkurɔfo yi so nna bɛ doku yi Adam no taa ne nso nso onye edwumudu yɛsɛ Yesu ka afɔ wɔn hwɛ dɛ ne ti a dɔm nyinaa basa nti Adam na ne de edwumudu ansa na ɛdam ase. Ɔkɔkɔ ni nyame sumafo a ɛkasa ne nyinaa bɛyɛ na ɔkyerɛ sɛ Nyankopɔn wɔwɔ ɔma yɛ nkyerɛkyerɛ sɛ Nyankopɔn bɔ wiase kɔ nneɛma nyinaa no wakɔ bea bi a ɔde ne hyehyɛ nyinaa gu yi nti berɛ a wiase bɛkɔ ne yɛ saa hyehyɛ no gu baabi a ɔde ne hyehyɛ nyinaa gu yɛ no Nyankopɔn ɔnsesa ne nneɛma saa ɔkɔkɔ ni nyame sumafo sɛ Nyankopɔn ɔnsesa ne nneɛma saa na mmerɛ a ɔbɔ Adam na ɛsɛ Adam n'asefo yi ɛsɛka Adam mmerɛ yi nso ɛnyɛ 10,000 years nanso ɔsɛ sɛ ɛsɛ sɛ Adamfo a wɔba asase yi so nyinaa ɔmo nyinaa ba a ɔmo nya 10,000 years ansa na ɔmo mmerɛ no atwa mu nanso Adam yɛ n'asefo ne yɛn a yɛgu asase yi so yi ɔsɛ Yesu bo bɛkaeɛ sɛ sɛ wɔantwa mmerɛ no so a anhwɛ a ɔnya nnipa bi a ɔbɛnya ahema no mu akɔ nti Adam a na n'asefoɔ ani yɛ no ɔne ne mmerɛ no anka ɛsɛ yɛ 10,000 nanso ɔno ɔnya 10,000 no ɔkɔnkɔn no nyame sumafo sɛ nhyehyɛ no mu no 2028 wiase ɛkɔ de yɛyɛ nti ha na ɔde ne nsɛm nyinaa si yɛ ɛyɛ ampa sɛ nyame ɛna asoma no biribiara nsesɛ no ɛsɛ abɔsɔ yi Nyankopɔn ɔyɛ nokwarefoɔ sɛ n'anim bɛkaeɛ no saka wɔmbɛka ahintasɛm yi nyinaa ma yɛwɔ awieɛ mmerɛ yi a na ka sɛ dada yi ara ne yɛbɛtena mu a ahwɛ a yɛbɛhwere biribiara de ama bɔnsam ɛnti ɔyɛ nokwafoɔ nti ɛna na ɛdi akyire yi wabɛda ne ahintasɛm yi nyinaa de ama yɛ wasoma ne dɔba ɔkɔkɔ ne nyame sumafo a ɛde abɛyɛ na wawadeɛ baako a ɛyɛ sɛ wodi ɛno gye ne bi sɛ ampa nyame na asoma no sɛ ne n'anum sɛm no nsesa w'adwene a ne nsa a wɔde to ayarefoɔ so wɔn ho tɔ wɔn ne nsa a wɔde to yɛ so ma yɛabrabɔ sesa ne nsa a wɔde to yɛ so ma yɛ nneɛma ɛrekɔ yie ne nyinaa na ne bibi fɛ sɛ ɛnyɛ nipa kɛkɛ ɛna yɛ hu no yɛ tumi a nyame asoma na aba asase so yɛ mmerɛ yɛ ampa eti ɛna yɛ kyerɛ wo sɛ afahyɛ mmerɛ no a wɔde aba no ɛno ɛna yɛ hu yi ɛdi ɛna ɔmo biara no woha wo ɔse mɛnka sɛ wapa aba mɛmpa aba afei na woha wo ame yi aba biribi a wo bia mehyɛ ne kyerɛ akɔyɛ ɔkɔkɔ ne nyame sumafo a wɔbɛhu no ɛwɔ kofi kotɔ ɛwɔ mfimfini ma wotɔ no mu ofita krade ne kumase ɛna ɛba a fakaa n'anim ɛkyerɛ wo nipa fakaa n'anim ɛkyerɛ wo nipa sɛ wotera ma esi pɛ kasa wobɛsi ɛwɔ ɛso hyia saa so na wofiri krankɔnti so na ɛba a kasa wokɔ kekos wotera pam de ahyɛ pɛ na wakasa wobɛsi ɛwɔ ɛso hyia osi wɔ ɛso hyia akasɛ drati bɛ wɔ sɛ wɔwɔ nyinaa ne sɛ wokɔ rabi ɔmo bɛba ɔkɔ no nyame sumafo adaase saa so na wobɛtumi afrɛ mu ɛwɔ namba esi so anaasɛ tɛlifon so na wone ne adi kɔ hɔ sɛ mpo wone Ghana wowɔ aprekyere
na afei na wɔte ne nka frɛ no na wo haw ne mu kasa ɛtumi sisa wɔ baabi a wɔ biara ɛma wo na mɛsi na wobɛtumi ne ɔkɔkɔ ne nyame so afa ɛde kɔmɔ wɔ so 0277 126308 0277 126308 anaasɛ frɛ no 0543 466 275 0543 466 275 and that's always me a friend 0547 692 297 0547 692 297 where your problem in your mission of the numbers of France American not only equal and you never hear who how amiye any day there is a problem in your mission of the Nazi Tibra number 2 in our Asubirikawo, abawo wɔ ha yɛdu so kasa. Kɛnɛ maa na ɔyɛ ɔbɛn na aka bila na ɔwɔ Dubai asɛn ne si. Ɔyɛ ɔso yɛ bɛ. Ndezi sɛ ɔde ti saa ɔyɛ ɔfɔ ɔyɛ. Ɛfi ɔde ɔwɔ ebirisi ɔwɔ bi asɛ yɛ ayɛ akɔ ase. Ɔsɛ bɛɛ kɛnɛ bɛ kɔkɔrɔ ɔsɛ abosoro ɔsɛ akabata kɔkɔrɔ ha obi yɛ kɔkɔrɔ akɔkɔrɔ tɛ kɔkɔrɔ yi ba ɔsɛ akɔkɔrɔ esi ɔsɛ kɔkɔrɔ yi wa sɛ esi ɔsɛ bi wa tɛnɛ yɛ ɛkɔ ɛkɔ ɔdi uzi ni yɛ bi ɔbɛ yi drama yɛ bi tutu si sɛ ɔyɛ ɔsɛ yɛ gbogbo na yɛnyɛ wɔ hɔ na yɛnyɛ nso de ko afei wɔ sɛ sɛ de deda na yɛkɔ taabolo no sɛ ɛbi bɔ hɔ na ɛbi no sɛ ɛmɛ naa sɛ ɔyɛ sɛ ko ara bɛyɛ sɛ sɛ ɛmɛ ko to ayɛ ɔyɛ sɛ naa dɛ kaa yɛ o de ka yɛ mma wɔ yi mu ɛsɛ sɛ ɛbi tɔ to kuro na ɔmo yɛ bɔ kura ɔbɔ. Yakuba tempo então eu vou ter lá lá cresceu o curso vai fazer já então vai para obrigado onde se vai fazer aí então se se na vai se It's why you're the man. Now, I'm going to work with this. What's the regard? Everyone, you're very nice to have a move. Because I have a lot. There are more than a matter of me. Now, I'm not going to say, I'll be able to say, I'm not going to Who was special over me? I'm a good one, I have one for you. Now, what is it? Now, I can go down with you. What a day. What a such. Now, so listen, what you regret, no one will answer. As it doesn't, I'm a chilla woman, that I'll be in the car. See how I what one na mo pa so so abi mo da kasa so de ko mo de so ai mo sa ko bra mo da ba ko bra ko ma ye if you are ko kasa na wa ko sa ma na ana gas afu mo se de ko so na ni ko so ma da ya ko mo wa ma ai ko mo wa da ma Proprio mes amis, souvent frère, ça va avec tout ça, les mailles, c'est donc quand il y a aussi, et même quand on va ma media, na regarder na au Dubai, ça vraiment au Dubai non, moi on y a free au propos de this souvent frère, il est bon, on y a somba, là sous au bon, on y a qui est au propos de this souvent frère. The day woman, or no never will be ran across what a crap who
Ebreko obema obakasa beka obroko ni ya misuma bose na bi Yesu ti so bi e wo be setamale obi e wo be abroje no mwana omuni na so ekine bi ekina se bi obi ni Yesu ebe di ma e di amanu obroko ni ya misuma bose so ni ya ko rabi ro ka se ra ye na mu aka omu ba asase a so ni ga na sui omu du Central Africa ho no mu gina e ko ku di awosu de di o ko ti bi o mai no sisi ahụ ndị bi mele ka aka mmiri elu a owuwu abịa ahịma na-asụ obiara ka ọnụ obetu ọkọkọ ni ya mesu mafia bia obetu na obeti na ebi akọsọ yi ya mbọ sị ọdịnihu betu ahịma mu wọ n'akyi asị mmadụ ọkọkọ ni ya mesu mafia sị emfa ahụ bebi a yɛwɔ so wɔ aburukyire na wogyi n'edi mma sɛ nyame na asoma na edi no bɔ wɔ a ebi yi dwuma yɛyɛ ne ha bi afa so bi yɛ wo bia nso wobɛnya bi we ɛna ɔde ama yɛ sɛ bɛɛ bi bɛ ɛkɔ tempo ne ho na ɛkɔ nyankopɔn ne fie ne ho na yɛrekye ho no nsesa bi aba mu ɔma yɛ nyinaa yɛka bɔ mu akyi ho ɔkɔkɔ ne nyame so afa sɛ nyankopɔn ne fie no yɛrekye ho na yɛgya kwan ntum na yɛnhwɛ yɛ wiase kɔ yɛ alphabet sɛ wotwerɛ zero na afei wotwerɛ zero no woantwerɛ ama line na akɔsi a na bɛyɛ na woatwerɛ akoyɛ sii ọ̀pọ̀lọpọ̀ ní àbí tí wọ́n fọ́sẹ̀ tí wé títà nílé ìyẹ̀wò pàpàpọ̀ àwọn àkéwà òfin sẹ̀ zero ní ẹ̀sẹ̀ òjò náà wọ́n wá tura mà náà sí ti àkóyè sí àgbẹ̀ zero bí o ọ̀pọ̀lọpọ̀ ní àbí tí wọ́n fọ́sẹ̀ tí sáà sísá náà àbànú kàkàkàkà ìbí mọ̀ sí ẹ̀kí tí wọ́n fọ́sẹ̀ mọ́ má yẹ kọ́ ní bèrèkà so ẹ̀nà afẹ́ so má yẹ kọ́ ní kọ̀kọ̀ anáwọ̀ àdúgbò ní nyinaa no ɛyɛ ɔhyɛ bebree ɛna ɛyɛ brɛwo nso bebree nafa nafa tɔkɔkɔ ne yɛn nso ɔsɛ brɛ ɔkaa sɛ yɛka bo na mmɔfra no bi bebreka ɔsɛ yɛn ne yɛ mmɔfra no nkasa yie ɛfiri sɛ ɛyɛ akokɔ ne fie no yɛkɔ bɛka nkambara mmɔfra ɛnkɔ ho nanso yɛn akokɔ ne ho mmɔbrɔ nti ɛna wɔma mmɔfra nyinaa akyi kurɔkɔ bia no ɛfiri sɛ abɔfra bi akyirikyiri nanso n'abosom bi abi ne mu nti berɛ a yɛde ɔmo ɛkyere ho no na saa abosom ne saa sosofi ɛmfiri ɔmo ho na yɛ nyinaa yɛ bi ɛho nti na wɔama ho kwan saa no nti yɛde yɛ mmɔfra no nkasa yi yɛsa berɛ bi duru na ɔkasa ma abɔfra bi ankɔ ho a ma obi ɛbɛba kyɛ ɔkɔkɔ ne nyame so aba sɛ sei yɛte na deɛ ɔka yɛ ɔse yɛnyɛ dii yɛnhwɛ yɛn di nhyehyɛ nsakraeɛ a aba no atum na kakrakakra yɛbɛhu na ɛne so ma yɛnkasa ho ɔsɛ ɔsom no ebi mma asase so da ebi bebie Canada ɔno ɛne kura no nti deɛ ɔde bɛba biara no nti yɛti ase a ma yɛbie ano nka yɛbie ano ka a yɛbɛnya ɛno ɛho haw nti yɛyɛ bi ne yɛmfa yɛni ɛhwɛ na nsakraeɛ aba no ɛnkyɛ yɛa yɛbɛhu ɛne so what's the it's the guy that's always out there. That's what's not going to happen with man with that book. Get up over there. That book not way there. Over there. Titiano. Oh man, the book. Prophet Yami Smafia said, "Say no, catch it and only a chief of and was sister who young will be children who to make them go for the house of Cocoy and Sonation and Rapazzi had not very much of what I can hold Swagana, a being man, and then she said, you're more than good one and son. Cocoy Yami Smafia said, say no, can you say, or see like a cow and you say, or more children that they be ever for. Na ọmọ ọmọ fọwọ́ ọmọ fọwọ́ adé ẹ̀yọ́ yẹ ọ̀ ọ̀pọ̀pọ̀ ní àbí sùnmọ́ fún àwọn ìjìnlẹ̀ ìlú sẹ̀. Sànkànáàtì ẹni ẹ̀bọ̀pọ̀ ẹ̀yẹ́ wà sísẹ́ ní ohun nìyà òbí bẹ́ bọ́ fọ̀. Ṣé sọ̀rọ̀ dọ́mọ ọmọ ní ọdún bí wọ́n sá
eti sɛbi yɛ akyi mu wohwɛ na ɔmo de tumi ɛnante nkyɛn mu atena ase sɛ hɔ na ɔmo tumi mmienu ntena ase ahampo tena apata yɛ ase nafa w'ani ɛkyerɛ kronkron bi a ɔna de yɛ kra no so kendi ɔkɔkɔ no nyame so ɔmo sɛ eyi ɔsɛ mmerɛ na ɛhɔ ayɛ ma no wɔn sɛ ebi mu firi akyire a ɛyɛ ɔmo so pɛ sɛ kyinkyin akyɛ bi sɛ ɔmo bɛ mu na ɔmo bɔ bi ɔno na ɔka kyerɛ wɔn sɛ ɔmo nsa wɔn akyi ɔkɔkɔ nyame so ɔmo sɛ wohyɛ na ɛhɔ yɛ ma na ɔmo tumi bɛ ma ɔde sɛ apata yɛ ase kɔ abɛtena na hwɛ hɔ na deɛ yɛ ka no so kendi na wobɛyi akyire ɔmo sɛ fa so kɛ ɔwɔ so ɔsane ka bi ɛwɔ ha kɔkɔ nyame so ɔmo sɛ de sɛ nyinaa bɛsi a ɛda wɔ ase nanso bra na wɔagye wo mu woyi ɛyɛ adasa ɛnɛ ɛyɛ akyire Laja, wewe walaru question basi safa tempo tayelo very difficult kakra I do maybe nti elosa say you are everything I know we can work and I know so say dia you are na ina so awo so ba I also was a long so because the right home na I will go from as a corner a program. I want to know say. Is that much of a patch and said, but I won't be coming near the boom. I always say, since you're only a nice, and yet I catch anything else, you get you ever. And you say, primarily, breakfast will be Ama, and you can follow the book I've seen the chief for us I've seen a boy yet, and yes. Now, travel definitely. Every now yes, I'm not on the time over time. Who have that? That so we here. I tell my dear Lord, what to over the ọ̀pẹ̀lẹ̀ òbí sẹ̀ kwan bẹ̀ náà ọba bá fọ̀ dáàpọ̀ bá fọ̀ akọ̀ yẹ bá fọ̀ ìwé akọ̀. Rabbi Ekese Azubiu. Ọkọ ní àmì sùn ọ̀hún ní àyè yìí ẹni wọ́n ṣe láì ní sùn à yẹ́yẹ́ yíná yẹ́ du ìyàwó ọ̀hún àwọn wíyẹ yẹ ẹ̀jẹ̀ ọ̀hún wà bàtà yẹn ọ̀hún lọ́pẹ́ náà lè dẹ́wò náà ọ̀hún sọ àbẹ̀bí náà yẹ ẹni ẹ̀kẹ́ ṣe ní ọkọ̀ ọkọ̀ ní àmì sùn ọ̀hún ẹ̀jẹ̀ náà yẹ. Yóò bẹ̀rẹ̀ àbọ̀tẹ́ wọn ṣe ìṣẹ̀lẹ̀. Ìbáwọ̀jọ́ ẹ̀ẹ́dẹ́gbẹ̀ta ẹ̀ka àti àṣẹ bọ́ọ̀sẹ̀ ẹ̀ẹ́kọ́lá sí ìwé àbíkásẹ̀ ìwé náà ẹ̀dínà náà àbíkẹ́. Bọ́ọ̀sẹ̀ ẹ̀ẹ́kọ́ náà mú ní ẹ̀ṣẹ̀ ìṣẹ́ ní ọ̀pọ̀ tí ń lè bèèrè ọmọ ọ̀pọ̀ tí kọ́ náà wọ́n kọ̀ láyé ayé afọ ẹ̀sìn. Àfẹ̀yìntúmọ̀ kọ́ ọ̀pọ̀ ní àbí ìṣúná fẹ̀rẹ̀ yá káwọn sì sí àbísọ̀ sí ìyẹ̀mú bí méjì yá wẹ̀ tí wọ́n bá yá sí ní èdè ní máa ṣe kọ́kọ́ bí àwọn ọ̀rẹ́ àká láti ẹ̀gẹ̀ sísẹ́ ní ẹ̀ka lọ́wọ́ ilé yé ma lọ sí ẹ̀tí náà yẹ ká lọ sí ìwúsọ̀ ọ̀pọ̀ ìdí náà wọ́n bá náà ẹ̀ṣẹ̀ yẹ sí ẹ̀rẹ́ ẹ̀rẹ́ asọ̀rọ̀ṣẹ́ yẹ so yébi ẹwà ha òbí bèbí sáà yẹ sẹ yẹ bẹ́ẹ̀ yẹ ẹ̀hù sẹ yẹ ti ha náà ẹ̀hù sí àkọ́ náà yẹ yẹ ọ̀sẹ̀ ọmọ ọmọ aṣọ àṣẹ lọ wúsọ̀ ọ̀pọ̀ ìdí náà wọ́n bá ẹ̀ṣẹ̀ wúsọ̀ ìdí ẹ̀ṣẹ̀ òkúta nàbíyà kókó ní àmì ìṣọ̀fẹ̀ ẹ̀kàtẹ̀wé ìyàmúkọ́ ní mú ní bí àṣàrí àṣàṣí tó ìdíyẹ pé nípa àṣàrí bí ẹ̀tùmí ẹ̀mọ́ òsà calculations ní logarithm ní arithmetic sí àmì ẹ̀yẹ́yẹ́ yìí kọ̀sí ọdọ́ ẹ̀nà òwe tí a ṣe òun akásakásá láwọn àpàtì àti
we take a longer period and some weeks we have to keep moving and so probably at this one from this our financial. Absolutely. Amen. Woman there, I tell you, I what I can't do that already. I want to do that. 150. Ana what's it? Sir, I'm proud. Yeah, you come on. Come on, what's that? Is here you know. Come on, I'm proud. Oh, it's a very beautiful. Oh, so I'm proud. Oh, 150. Ana it's a what kind of move around. Tell me what they say. Where is that? Where is it? I don't think that. What about what's going on? That's over there also. That's over there also. Just without our husband. And when we have the man of and see, by 2 years, there were 8 of the One more program, a little over a NASA. So, look, so what I want to say, that's what we are setting now. What I said now, also, we are around 11 or like that. We can see that one more, that's a more of that. Let's speak. Sir, the people that I must say, someone was saying, wherever 10,000, and I made the picture down, or you could have zero, and I'm going to do it. Or you have to say, another region, and you will share it. The girl I hear was why it was so bad. Yeah, I was the man the Abrasilia, what my brother said, about 100,000 over the ground, 100,000 was higher. Abrasilia, other life of a palm. That was to bring myself to the soul. Abrasilia, and say, a very liar. But they put it back at I said, I can't. Discussion. Principally, I said, I said, what will be? Like this. That will get us a little bit back. What do you understand? Okay. Company na Yesu mafia obi jeje no try so no asekọ ko bia na no era o me nka ya ho o so ku na ba na ye kuta ase chinwa akoko ye so be ya ye no be ya line na no o se no 150 feet about one the CC se o be to so na so be ye mu bi ma na ye se ye ko ko tina si aka ka era be no kwa na mo ye se ye ko chin no ti na wo be o ba mo probably ya mi so so don't na ohun se eja nipa 5,000 and the chin at the time of see a chance at my line now copy my number and my chief 4 na ebi se 4 ni do na one travel and se wo ye akem so probably ya mi so ma fe o se balasa e be do be ye be come in advice 5,000 maybe can help or another 5,000 by 8 and 3 years. We move here, young woman, not so there, we not so up here. Or see the Musa or Pima. A very also say, reading, or share central reading or Mudia, and that's a western reading. When we have 50,000 or over. 50,000 remember omuye ya afia na reading the super and the suit the sosa okoko ya mi so for say tempo no tie mo say e chi tempo no
ɛdan ne abansoro ɛtoa so 4 eti sɛ aseɛ no ɛfa nipa bɛyɛ 5,000 na abi sɛ 20,000 ɛbɛkɔ akɔkye mu atɛko ebi sɛ 5,000 ama aseɛ no na another 5,000 namsoro ne ebi namsoro ne 4 saa na ɔkɔkɔ nyame so ɔfa sɛ ne nyinaa no ɛyɛ bere ɛna ɛno nso ɛyɛ sikasɛm ɔsi aseɛ no mpo ɛna yɛtumi ɛyie na abansoro sɛ nyinaa ɛyɛ sikasɛm ɛna bere nti bere bɛbɛ do a yɛbɛ ehu no saa nti sɛna ɔka kyerɛ no ɔbɛn mu a ɛyɛ sɛ yɛakyi mu na ɛkɔ ɛyɛ sɛ yɛtena ase yɛ ka ɛra bɛ nti na deɛ yɛakyi mu no yɛ 150 feet no ɛhɔ ɛna aso yi ti yɛboro so a yɛbɛkɔ no gardens. ɛdi a wɔkyɛw n'aka na wɔn nsɛmisa bi yɛ bae wɔn hyɛ wɔn nsɛmisa yi baako a yɛde bi kan yɛ sɛ berebee a wɔka ɔka abɔ ne ho ase bi obi hwɛ wɔ ɔnyɛ sɔma ɔwɔ nyɛ nuhu bɛ so ɔde ne ho hyɛ saa nipa no ɔkyɛ fɔ wɔn a waka sɔ de ne ho hyɛ ma obe yɛ ahyɛ ma nti wɔasɛm a ɛdɔ so mmienu ɔka abɔ ne ho asɛm bi wohwɛ abɔfo yi a ɔmo ne yɛ bibifoɔ no ɛkɔ yɛ yɛ wɔn so koraa wɔn ne yɛ wɔhwɛ abrabɔ mu asese wɔn bi akɔ yie ɛbi bɛ mu bɛ sɔrɔ yɛ ɛkɔ ɔkɔ ɔkyɛ wɔ na bisa sɛ wɔn so ɔka abɔ ne ho ebi ha wɔ ha asɛ bi ha wɔ asi dɛ na wɔn de wɔn tɔ na mpo eti sɔrɔ kɔkɔ tɔ ɔkɔ nkyɛn na yɛ nua mɛ wɔn ma na mi nso ebi wɔne bi ɛyɛ dɛ ɛba ha yɛ wɔn wɔn tɔ ɔmo fi sɛ ɔka abɔ ne ti mu obi awari bi wɔ hɔ a saa nipa yi bɛtuma di nya ɛwɔ kwan yi so a ɔbɛrɛ ɔmo nso bi so yi na saa bi wɔn nyinaa no mu nso fa ne ho ahyia no ebisa ebi ka nsa abɔfra abɔ no ebi ha ɔba yɛ no ɔtɔ afei yɛn ebi so wɔ ebi a ɔmo gye ɔmo wɔ fi yi na ɔmo de ɔmo na gye ɔmo esi dɛ kwan bɛyɛ ɛbɛfa so ebi wɔ yɛn na ɛbɛ kɔte ɔ ase ebisa no. ɔbɔ ase baako ayɛ ba baako mo bu yi na ɔwɔ yɛ asa wayɛ ba bu yi. Ẹsẹ̀ bẹ̀rẹ̀ yẹn wà sáà sílẹ̀ wọ́n sọ̀rọ̀ yẹn lọ́mọ yẹn stop ẹ̀bẹ̀ bẹ̀rẹ̀ yẹn wọ́n wá yẹn máa yí ẹ̀sẹ̀ àkókò àwọn àyè náà lọ. Esi wọ́n bẹ̀ bẹ̀rẹ̀ yìí wọ́n yẹn àná yẹn lọ. Jíjẹ ọmọ yẹn nsa ọkọ̀kọ̀rọ̀ ẹ̀sẹ̀ ẹ̀kọ́ sọ̀rọ̀ mu ọkọ̀kọ̀rọ̀ àrẹ ẹ̀kọ́ sọ̀rọ̀ mu ọkọ̀kọ̀rọ̀ ọ̀sìn yẹn abẹ́rẹ́ sẹ́wọ̀n yẹn. Everybody is one man, no matter what, every person is a family of one. That's how we have very well, that's Your program is more for this no program is more for and we say, Yakupo say, what my family and already at my home was assisted to obey the Yamano. Now, a few producers of what I am in your daily summer so piano, be a Yamano. No wonder why my for Kumura. As a Brazilian answer, all the Mukura Solomo, the Mukura Israel Solomo, and all the Mukura as he gave to Suya or Ghana, and no, and the members of Musua, Obaya, and Himamu, Osura, and Mamu, Aqua, and Yakubona, Hima, or Solomo, Aqua. When yes, I answer me your move, my Himana, 80, and as I say, if you are here, a possible, if you are here, or a possible, say. Na him I now will be here will be a different. The fact is that was Brahma will be they are Gaha, a man or so, or else, every one of us have a business. That's it. I will be I was soon about Concording this one, what they say, Carbon was said, Emma, Obama, Ghana, Obama, about Sulu, Emma, Victoria, Mother Sulu, Emma, Carbon, Obama, the veteran Susan, on Ghana, this was the movie of Sulu, Susanna, etc. Rabbi is yes, so a now, who begins to muscle, we are money. Na media esege to eye maame eni namba no enyim we here ake pesa ka wo ka ni esege esege every member on side never say number is eni ya
ɛyɛ kabɔni no yɛbɛbɛ yɛ kabɔni ahaya kyepaa ɛnua bebree ɛna kabɔni no bi ayɛ nti ɛna adomaba ɛbɛfiri hɔ no yɛsrɛ mo yɛkɔ temple no mu a mɔmo bidi yɛ anim yɛsrɛ mo yɛsrɛ mo yɛsrɛ mo a ɛha do ɛdɛ mo yɛ kabɔni yi fi hɔ yɛsrɛ mo no pa yɛ yi yɛ mo pa yɛ a mo so mo apɔ mo. Àwọn alóṣèlú ní hàn náà alóṣèlú. Fọ́tà from. Alóṣèlú from. Ọ̀tọ̀ yẹ máa yé bi náà.
Rabbi Yakase, the Amman Wise, Rabbi Yakase, a member Muslim level, Rabbi Yakase, Bizarre, must have been decided to say, see, try a year temple, Asia. Your own quantity, your phones, a hobby. Say, you know, quite young. And you can see all one should get a capacity and call. Shame, I mean, I'm fighting from two sides. If it's a CFO, necessarily, I may come. That's a more. Over here, so what the can be not to be a photo body. Now is a more I'm not what's a not and you have all and not the roads. Then it's a beer. And to the say, I won't power the last. That's not my life. I was son, very model. In our life, I got my word Yo, Chairman, is also our Assembly's Chairman. Rabbi Yakase, I said to that, that's not. That a woman young small was saying, I want to cover the face. But I want to be your problem. If you're valuable, you could so back maybe. Let us maybe the university. They don't look at what you feel as well. Your partner are all my as to me. But you need to put on what I am. I see me answer.
yɛhokafo no ɛmma ɔsom no mu sɛ ɔyɛ ɔbaa so ɔyɛ dɛɛma ɔmo no ɛbɛwɔ bɔdɛ yi ɔkɔkɔ no nyame yi soma so sɛ bɛbɛ ekyir mu ɔka kyerɛ sɛ yɛba aheman aha yɛba awareɛ yɛmfa bo baako ɛberɛ ɔka sɛ bi abotirifoɔ no bi frɛ no sɛ ɔse wɔka yɛ abɔ mu nti sɛ yɛfa aheman ne yɛda awareɛ deɛ na ɛsɛ bebree na awareɛ ɛnniku na akɔba no sɛ kabo no ɛbɛsɛe na ɔkɔkɔ no nyame soma fa sɛ nti ɔmo kyerɛ sɛ saa deɛ a ɛnyɛ yie saa ɔkɔkɔ no nyame soma fa sɛ nipa ɛnɛ so wɔ se so ama yɛ awareɛ ne aheman yɛmfa mu baako na ɛnyɛ ne mmerɛ so yi yɛ na asɛm yi si kɔmhyɛne Mohammed nyame hyɛ n'asomdwe ka no ne mmerɛ so ɔsɛ asɛm yi si na mmaa no bebree ɛkoko wɔ mo fi sɛ ɔmo afa aheman adi kɔmhyɛne akyi na ɔmo agya ɔmo kɔn mu yɛ kun wɔn sɛ ɔmo gya ɔmo agya yɛ kun wɔn sɛ ɔmo nyinaa abɛdani aheman fufuo saa na Yesu ne mmerɛ so esi ntɔkɔkɔ ne nyame soma fira sɛ ebi wɔ hɔ a ɔsensɛm a ɛwɔ mu a ɛha adi ne sɛ obi wɔ hɔ a wɔwɔ ba ha wɔ wɔwɔ su wo no wadi wo mu na ɔbaa no soso pɔne bi edi n'akyi wɔde no kɔ fie na wɔkɔhyia mu pɛ na wɔwɔ esu bɔba wɔ awɔ no ɛkɔ na wɔasa ba so ɛdɛm ɔkɔkɔ nyame soma fira asɛm wei ɛha adi kɔbaba ti mɛɛma no yɛ ɛhyɛ sɛ ɔne ɔbaa bɛkaka wakaka kakakaka na ɔso ɔbaa yɛayɛ n'akyiri bi saa na ɔbaa no nso mompɛ adwuma na monyɛ sɛ bɛbɛyɛ a wokakaka na bɛrima no so ɔbaa na wɔgyae n'akyiri bi fi sɛ wonyɛ hwee wonyɛ adwuma bi a wode fie biribi a ɔna ɔyɛ ma ɔna ɔhwɛ to ka sɛ wogyaa na ɛnyɛ yie aso sɛ wopɛ adwuma bi na wonyɛ bi a woka na ɔso ɔbaa wobɛtumi ato wadwe wɔ no ɔkɔkɔ ne nyame soma wɔ sɛ asɛm yi ɛnyɛ ne mmerɛ so yi ɛna ɛdi kan ɛba wɔ kɔmhyɛne Mohammed nyame sɛ n'aso gye ka no mmerɛ so ɛna Yesu abrɛ so nti ɛnyɛ asɛm foforɔ Rabbi kɛse bisa mmahyɛ nso de ha ne sɛ ma wo para wɔhwɛ mmarima nan ma kakaka nkɔlɛ gbɛnyi mmarima nyinaa pɛ na ate ase a ɔmo no wɔ ɛsom yi mmaa nan nyinaa ne bɛba baako ɔmo kɔ fie mene ɔmo nso da ti bie ma ka obi akyi de si amenya ne pɛ Asa adeleza wale ndio mkanga wale wa moto ndio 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 ese au baraka yeye ndio resuscitia imani obi ibe bi osu de ka ndio ndio ayi baba asale Jesus ka wa Papa question of this side, travel car, say, or Mama 8, Nasama 80, or no Maka, or no Maka 3, and I did a chapel, so number 5 Maka, and now she are or Mama, or Motiase, or Musu on the day. Ọ̀pọ̀lọpọ̀ ní ọdún tí wọ́n fà ṣe wá owó máa ń sẹ́wọ́n ní ẹ̀tí sáwárí àṣẹ tó máa ní ìjọ tó ní ká sọ ọmọ máa ọ̀sùn ní mo ti ọmọ tó ní bá ọ̀sùn ní mo ti náà kúkú ọ̀sọ́ ọmọ yẹ ọmọ ẹgbẹ́ ọ̀pọ̀lọpọ̀ ní ọdún tí wọ́n fà ṣe àkàkà àbí ayé ìlànà ní sòsò fi àwọn ọkà wá sẹ́ni tí ọ̀sẹ̀ sẹ́ ó di ẹ̀mẹ́ ẹ̀tí sáà fà mọ̀ fáni ní mìíràn náà tẹ̀sọ̀sọ̀ fi ní fúlọ̀ ọ̀sọ̀ ọkà ọmọ bẹ́ẹ̀ ti àṣẹ àṣẹ ó di ẹ̀sọ̀ ti sáà ọ̀sọ̀ àkàkà Uma ordem é essa da onça. Afirmam. Aí vai pedir. Certo? Dizer, eu viver, vou dar hoje. Grava as nossas. Não tem solução para pedir isso. Quando a grana na morte eu vou dar. Posso dar uma palha, eu vou fazer. Wọ́n máa ń ṣe ọ̀gá ìjọba ọ̀gá ìjọba ọba àbí láàyè náà wọ́n fi gbé láàyè. Ọ̀pọ̀lọpọ̀ ní ìyàwó ìsúnmáfẹ́ ọ̀sẹ̀ àlàyé ìrẹ́ fi ti lánàá ṣe náà
Nti yɛkotwa tempo no mu bia mayɛ nyinaa yɛnkɔ yɛbɛtena ha na ɔnkyerɛkyerɛ nneɛma bi ansa na lɔɔkye no aba so. Afei nso anwummere no a na yɛkɔ akɔkye tempo no ho no ma yɛmpere yɛn ho bɛto santen no yɛntwɛn kɔpɛ berɛ a ɔno bɛka kyerɛ sɛ yɛmmra ansa. Ɛfisɛ sɛ sorodɔm no ɛmmɛduru ahanom no a yɛntumi nkotwa ho. Nti yɛntwɛn na ɔno ɛmfrɛ yɛn. Yɛbɛba abɛtena apata ase sɛnea ɛyɛ da biara no. Na mmom sɛ yɛbɛto santen wɔ abɔnten no deɛ yɛbɛtwɛn ma ɔno akasa ka kyerɛ sɛ yɛmmra ansa no yɛabɛtu sɛ yɛbɛto santen no ɛwɔ akyire hɔ. Nti yɛbɔ na yɛpɛ no nyinaa yɛabɛtena ha sɛdeɛ yɛde da biara da no yɛabɛtena ha na yɛhu yɛn ho nnwom yɛhu yɛn ho nnwom kɔpɛ berɛ a ɔkorɔkɔ no nyame somafo a wɔbɛfrɛ yɛ sɛ yɛabɛto santen no ɛwɔ akyire. Yɛda obi biara ase. Brani yakase asedan jomana hayatu atuwa ye asedan jomana hayatu Kasa abena oya kasa ma blessing saya nak baca syada apa pun yang semua dia mesti tahu yang nasi mau besi biara mau pun yang semua dia mau biara mau biara sah itu mah harus berani kasi yang ini ya bawa mami sesimu yang berarti yang tidak mampu ya asisalo ani ina ya kana ini Grazie kasih yang apa yang mau ini si udah insya Allah na wọ́n ti já so ọ̀rẹ́ yẹn wọ́n ti kàn ọ̀rẹ́ yẹn náà yẹn oṣù yẹn pẹ̀lú ẹ̀yẹ oṣù yẹn kọ̀ọ̀dọ̀ sáfù ọ̀nà òun bẹ́ẹ̀ ti yẹn yẹn ní ẹ̀jẹ̀ àfọwọ́kọ̀ ti kàn ẹ̀dá àbá wọ́n ti bíẹ̀ wọ́n gbà bẹ̀rẹ̀ wọn wọ́n ti bíẹ̀ ọ̀rẹ́ yẹn náà sọ yẹn brada náà bẹ́ẹ̀ ti yẹn ti ọ̀tá ọ̀ ọ̀nà òun bẹ́ẹ̀ ti yẹn wọ̀ àfọwọ́ yẹn wọ̀ ni. Dan usia si yang so yang saya hoda na moga apa moga kebiaran yang cintu na yang wajib na ubeti ya amen Yameswa funyu maso apara uju oma aso mesemeza ya maso apara oma aso uju maso
bi atutu no ka che si ya ba fo ye e ti hwe yo na o da ye no show ya show so ade se o wuye aha ya pese de siwa e be bo fo ye akoko ni ya be so ba fo ya e hia bi woni ye dimie ọdún ya ntọpọ asi akyerẹkyerẹ nfaso na wafọ bọdie mu tie bẹgyina ha mo máa kasa mo bebree ẹnsẹ brẹ sẹnsẹ tumi wura ọdẹ brẹ na yẹ adwuma wakyerẹ yẹ nfaso na wafọ deɛ mu eti mo yẹn hyɛ ne so fan fi ekoto bi mu yẹ bẹgyina ha ne yɛ fira ɛyɛ ne waano eti nna yi si yɛ hyase a ame nka wasɛm bi akɔɔ bi a n'ani fira